beto amano ene anwumira yi okay Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso egusu awutie no bobo yiri bobo wasi bibi tum bibi agro ne form weye agro de hu hey na agro de hu no tiase de agro de hu no otiase hey ne mafekete chobema afekete chobema mekeka nwoma ne bo mu saa no na me mamanfo atiase se eye nefie eye ene ye mochiridwa efiada eye asantimema eye mochiridwa se ukọ asupiti akese no na wohwe adesia ye twen wo mo free mu a ya na ahomete ya na awreho enuti ona wahwere wadesia enne na echena wakwakope o mukrabia nyina no ye masabusuafo no nyina yakọ na ya ma o mo hyeden ayasem papa na wotwe se ne pepepepe pokwabena ono so ni nwia ahwere ne nkwa enya asem ketwa ye beko akope ne krabia enuti ye mabusuafo a wo mo ahwere wo madesie nyina hyeden na ya ma wo mo yakọ na yama womo jako no so abapa ho sima edu emienu na bronya bosomi a edikai no opepon no ne da etoso aduenu enson enene 27th January 2023 a enya asem keto akra omra samwa trase odifo pokwabna wafa na dwa bema usu kantakraka kuma wuni de sheba no fiada bia wo trase na oto ensam no bi enso emane ohene yire maame yabua akua asuama bronya oya wono so ewa ha na ekoba se ousu trase sano a deputy chief producer na just wa man home so wo bo adwuma papa na ekoba no de ba bi oya adwuma ho office bia oya adwuma ho wo wa accounts ho eduru bia no aba front desk eduru bia no ko MC a wo ye multi worker kwa no na ono ompenkwafo ekoba ngwira de nyankopon na medical ka che no se asre wa omontam kase etunehwe eno tie duru ba bia ya wo hwe ni komodie mu yie president chire no ntesa president chire no ntesa oyikoba ebo adwuma enne oyikoba kwaku yeboa Adriana ba nana ya mensa brampa ono so abodwuma anya asem keto akra na friye obabesi a okwa premu ano no na friye enso abodwuma na anya asem keto akra kofro bofu mpa ba maso keto am yipabre na ase ya Aboagye Oforisuo ni tifosuo me ena mi chinchim city ano na me de Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so mampike one ni mi bonkum hene wo chinchim fidie mfruma na wode emam ene ye bogya ye na ewiase ankasa no de opewa asem ene ne nsere eduru ba bia de opewa asem no ene ne nsere de waye na adwene se obemmunamuna no waye ne ho ene na no twane bo ewo wiase abaye se oye ne sa beboa wo ama wankasa kura wanyina che ye be chia magam head care omo ena mpempi no se meba TV no so amanim no omo twini kama ama na to so papa enya asem keto akra eduru ba bia omo na ya na ehye yomu ema omanfo omo ani gi yomu hye no ho ma omo abodwese ne ye kama no ai magamfo ne timi ye sanse kyerɛ ni mema no omo hye yomu no omo timi ehye ema wo mo na omo abodwese na ye kama se medical ka kyerɛ se kotu amansa so to nsuo mu ana ho na efo ne ho sensan na wo ho ukohye yomu ekurekosi isei yomu yi ukohye yi omna samwa ene ye fiada bojaye ne bia timisi kwaku Aboagye se ya na ye mefrese de ye fitaa no se adwon de nyame de mawa ada no obi busa se hackman unua no ana hackman usu adwuma nyame nwa bat on fidwa so on fidwa so one ne se Canada Japan so sa manfo se me se nti baba fia oba se ne te bia no on se nyame de ade mawa yane bibi for no omo woni bibi Canada Japan yane bibi for okay die on fa nyame no on do on fa nyame no se nyame de ade ma na ye ne fe on se sa no on se Canada Japan on se sa no Canada Japan de on se no
na ene no me baby nipa bi free ba okay nipa bi free ba ene Friday no ya na eduma bi akom wo nipa so bibi atimi si ti me nwa bi ye no ma bi ameni Friday bia Japan de odo one ne se kana Japan oh nkata sa ma so nyeni paketo oh haka onye paketwa na sa hapa ne kana Japan no na wonim we no ene kana ene hakma no na ko share yomo na so anye ye ene yomo asem ye ka na de ye ka so sofu mu a obi hye na ni nteta o ka obi hye na mora o ka ba wo sofu mu a wo tia adwuna fu osi ko se yomo ko ka yomo so anye ye na ya kwankyere wo ba ya pe na pie ye se sabe wa kan yomo oh na asokwa hwa wonim aboa we ya say aboa bi so person dan ne ho ayi a ni dua na ede chino bo akusie etu person ya da okay musa se enye yomo ne yeka enne yomo na ye share enne yomo ne yeka yomo na obi share no akosi sen bra yomo ne yeka me na adru me so na ya tu ya de asema wo se ka de Japan na wo to se ka Japan me na me se ka Japan na ye den bra nyame aye mi nye de bi na bra ka de kasa nyame aye obi na wo se ka Japan ni sika wo ni hwonim ni sika me na mi ni sika me na mi ada wo se no ya menya sa odi me anam kofa ba ye no se enne no ya na your friends say oyibo national sa mi nwa no edurme bi wo na kedu that time because no na wo floor no kura ne ye kan kedu so also do ye ne ye ene kedu be wo odi nyo na wo floor matibla on say edurme be obey the host think my you say my adwa to gloves amano say no na be so use di enya adwuma me kura the gloves me pe gloves be use nsa no say ya me pe gloves ana kedu so be fia okay me anam cheche na de nkaka chairman o be fia okay na ne oba ene ebe hu babotokura ihu abotokura ne hu akura kronkron so ati ase ti kedu be fia ne mimi nti ene kedu ba na oba nso aminima sema me ne beka eti ofosuo be ma ene media kedu ya media ezekedi odia media fa ana de wo munyanse ene wabusa ma se na Friday na me bompa ye na me bompa ye se nura yenwa bi yi asem se wokwa akoka na ne nipa afreme ne no ye gusu se ye bompa ye se yenwa na asem na wokoka no e be successful ama achina obe update ye Monday obe update ye bompa ye se enya adwuma sa anya adwuma dia ho na susu abehu bebi wode bode ho no e be fa enti ofosuo ne fie nyame ahohoa yen so nyame do aye ni a eye nyame me meka me se me wo mna samwa de nyame aye mu anyin bibia bi mkura na wa ya de ebi babu yen so babu bi ebi sene yen so sene bi so ti ase ofo so ti ase enti de nyame ade ama ye bia no mepe ma body sei ebra me nko radio na me ko radio mfo na enye fita sa adwendwen ene amanfo ensem ene ma body sei fita nanim enne we are brand na usiso se wo check brand obu ho na akọ spray na body say white meme de nyame ama nyame na de ama na so ho na nyame ama obi ama me bia na wo kwa kan yomo na je so person ka say de nyame ye ne nya na so kwa anya yie na me person buza say na je so nim nyansa che nyame e ho na me nyame ndi za wo ye kwa ka sa kwanche hwa kwanche wudi ma kwanche wan ka sa krasa to wa yira nso sa kwanche woni makwanjire oya sofo pani sofo pani me se nanu me se fuma so me nanam ena me se mabre na o ka chem se yenko transport bi ba ye kwa wanu mza asemo waka no tie ene wanu mza tie ade ne wanka se yenko pa ba bi nta tie I no matter me chawo baby e kwa che no sport nu ran so ode no matter no matter me chawo fuma so no matter so cha se ka se ayi oiro ni ko sha o de ba nu anwa mo adi so did am person me kan say ye nwa sofo no wo fi program so ye mfa ni die ma die ni die se no wo ye nyame nipa ba na me susu se kameka se ye ko ba bi ya bre ye mpa ba bi ne ko bebi so enua bi so wo se ye ko transport wa eno kwa da ye me yakora ye ko nyame ni kura ni na me no na no mo nsa na me no nsa na ria bo sam no ne ko da me no nsa no nya na o me na se ye ko na kura we ne to yo bi de ye
enti me de wiase no du lem Ofosu pacho so be yenwuna yenwunu no yenwu Ofosu bi ni ko ba bia o kwanti bia na Ofosu bi ni ko ba bia o fa kwanti bia to mi na mi no pie fa kwan lo bia bo me bi mo me every say papa wu ye mi ni wana teda me ho to me pa o de ba ho to me ne nam a obre I don't know the nam me ne nam I obre don't hear me pedo ne ne ko asole wo bu yo achefo wo bu yo na cheche mo odi akasa hwe microphone na mi ni nam maybe me no kwa asole sa edu communion oh asemo maka edu communion ye kwa ku me se me so no wa kamata apran chai me nkodi adi enti ne nkodi nka me momo anya yi di enti na ye nkodi me kodi communion no wa kaje jane ye wonte ade ti na so kasa me no na kwa ye wo do pa ye nkeka nsam me nu bia ni ye nenam na no na do ye pon no ade ti na frefre me na do wo ye ne me e fe na ko ye pon me frem bia no ma fra ye pon na do me me fra say before say me ni ana say papa o de fasi ya na wa hwe ya na wakoka na bebre ho na bia pa ayi ekwa ni o baby ya kwaje aminu mienu ya kwata wo de fabla odifo enefie amana do sama wi no de no aye o dem ye dade a wo ye no wadawro ma so kan wo de una dabi una wo ye international host eti bibi ko so say chia wadawro ma yiri film dabi kan wo de na me ni akoma bi na nyo dabi nyo nwia no me ni nyane wo platform me ni se nyo nwia no platform se bi nyane no ye bia ye nwia no ye ba adwuma ye hu de mo ye se de na no de no o ka se mo mpeni fo me fa e mpeni fo me sere mo me ko to jogu fom firi se papa wu ye no mo mpie da me sere o papa no obi mpie da da fabra enya ba ko bi na da de kire me no e ndi wo de to so enye ndi wo so mi na yem sei oh de ani ehu na no pa mu ka etwo oh de video nto so anyi kwa so de to so na no ka chem sen bo ne mbeka eno nka yo ye pon ene menka wote de meka cho no ofosu me chia etiefo nyina na me ofa se bi e fe no aso adu bofo aso adu bofo omo wo crab 600 ana ama maame ama omo so wa na omo ye nkura bi asabe afina ba ketwa de ko school na peni so awie eti meche omo nyina no maame eti ho a omo tie pa na ye nche ye tiefo ofosu de nyankopon ase ene fra de bibia beti mesi ba me difo me kam ne madam o eno de obi antimi nyi mfiri nsam ya ba de me bo ma wo ya na misu enti eno no ya me mfo no so eno no o ye sofo e wo nkwa na nyina that's in the priesthood order of Melchizedek na so me ne nko ba bia wa antimi nyi mfiri nsam ye sofo eno no wo mik eno no wo mika 3 ana mika 7 bintu bomb Mika, se o kan yo za na ide to. O se Mika no na de to. Mika, se o kan yo za sapon. Ganta kraka. Yes sir. Empum. Yankopon da roma kakra na ye. Enefie. Yes. E ba se ifia da du se ya. Me badwuma na se ye pon na me kofia na me ni age. Oh yeah. Because chana ye nya adwuma. Ye brew. Hey. Ye bre pa na. Sam no aka ni sei. On say amanfo nsem no a ye solve ma wo mo no. Ye no na ya fato ye ho so adwuma mebrebe wo wi ase. Ene ye se no na ye beye. Radio adwuma kra se mebrebe wo ho no mo. Morning show, sports news ni ade ye se Asem Mpe Nipa. Social science no. Na no so niema ewu mu no. Am ka jo say sports for no. Edru ba bi na se bia say World Cup ye omubui. E kra no say sports for no ko ho no mo. E de commentary ni bai. Omo mutime ye commentary abrochire o. Omo twapo. Omo ko. Nti omo ko e ko fa commentary no abrochire no. Na bunsu nkwanta. Yesu enam kunsu biom so. Ye che kokofu urade ha fofo. Bi ase pa. Kanta kranka. Yes sir. Ade a meyire mfida. Ene papa no amene ne ko ayi no. Bunsu nkwanta no. Yeduru na kura ho no a na kura no so kokoo ni finfin o. Yeah. Enti ye kono ano top pan no ne side tratra ne bi. Yeduru no two side ne go plate so. No de pan no to no to di ka buye no na me hu bi da. Obuye no de bo side nsuo nim no atenam. Kama. Eno ne didi. Ewie no sansuo wa hinam ne nsuo de nyame ne enwunu. Yes. Enti
kula ye no na e wo se ye kohwe kuku no ye ka ho asem no ti eti hwa no wa yi Wellington boot mienu kukra na nta free mu ba na say eja o ma me hye me pa boye o so o iba ko hye na minnim se ye kotwa nsuo nam so okay de papa yi kan de no mi yi ba ko tie kwa no twadua tenten kakra no ahwese mu odin a no se twa ba ko aka ho Osei Oforisuo Mr. Daddy ase je ba ko no so aje ba ko ye ko ye nim kakra ye ko nkwanse ho kakra ya insuo tetrete ne da hoyi Osei Oforisuo koko no ne unsuo na ja ho no aso emirafo nyina atwa kwa afuom na meme ya berewa na so edie yaw mabakwa ye o afeni wadi kai wo se ya fa ba bi amefa no ne mita na chi ya twon sa ne ye de ko ni koduru mfimfin no meto mani ba ha machi abai mani mabai na de we se meko nyame adawro ma yetimi ko bai nti Asem Mpe Nipa no ano den se nyame kan ye ho Asem otwa dua ba ko ni mu odin na otwa ba ko ma wo na minim de koye akola na ono papa wo no mu di na papa danfo baaye na papa no invite na danfo so kwabna yedi fubra ne bedi bi ho no ma na papa no so hohoro ne nsa hohoro ne nsa o de nsa to aduan mu na akora ne so me papa danfo ne nsa eno se papa se me papa edi toa me so me di toa wo be toa be na wo ba bi di so hu ne me kire no nti adwuma we ne nya yi se sa o last e wo fie no ho amrantie hene soma me akontom la nkwanta na minim se metumi akwa aba no se ekuro no wuti din a na enye kwanketuo da bi nkoma o se bo anya moto ni bia na omo be kan so ano mo de na me firi ho no na me ba ya na me bedru se hwikru ba ko so na ekubo no nsia na esese me ba na ka eni ho din ne da me yen se hwedwuma no me ho aje so fa moto na from se hwi be kwayo se hen ye ubeda fa moto abakumase na matete nsim bia eno de se bia ya atesem kwa se bia mfa nya asem e wo se hwi ho no mo eno de ya atesem na se bia me ya kwala adwin wi da mitrim ogusu be ma me na mabeka se hwi be kwa yi ne mu se wo wani be da kata me no police station no police for cry adwene wo mo ho oh debi nyi kumasem na me fa me so nyi kumasem me so yunkum nipa wo se hwe be kwai yankwa yanim wada roma enti na fie no bibia tumisi so ahu na manu na fun na ya metu omrika free police station ko ru obi ko ase awai se jo me shota so asema make mami ya kire nim asemosi na mkopata again no asema ko so obi ge free mu me ko she police station ya betwi mi free wo me say ti man fancy ya I this year na baby ana nam de ehu wara me do aso bi no okay abrotia Oforisuo enefie ya na nyame ase obi say oda nyame ase wo in the history of Ghana no January bosome da akona quantum to 2023 January anti obi si we na history na wabusan baby oye adwuma oye training oh sister eduru baby a he mama yan face fati o eduru baby a omo ya ba adwuma le husire ade ni car no si move o hwe so obi nso ho a essential adwuma na demo so no ko obi bosome so ntami japi nti ono ne dia wa fem na wo kan onye ejima sem baby ono no de ne wo kan na Oforisuo nyame adom ya da so te ase na Asem Mpe Nipa no say why wa adwen say obedin central adwuma na obesa akọ social program side a nso wo kwan twa sa adam ka cho sem kotena moto so ma me ne ba a wo se dade so abago so da aba o pai fama ha me ha men kwanta no wa wura mu a o de nke ye kakra na se anya me ha men ye friend send aba ho ekuro bi ye fra ho kwa bna jan kan so nko ho udi moto nso ne beko
metena moto so be se nkwansi ni numu ansa na me duru ho na etoda bia ya na ato ne mpaibo ba ni nyina mu nyame kan ye ho nti ye kwa wode ye beduru asomdwe mu nti Ofosuo ya ba se ye som ye som sompa na ye nya akatua pa enti ye tiefo ne ye ka kire omo se enfa ho ne baabi ode o hye amenemu ana se ye fra wo se edua mu kolampo na se kwan ne wo ana se enwa no ode akọ baabi nipa no omo so omo nteme kwa afabla Asem Mpe Nipa enfa ho ne kwan tenten no ye bekọ na yetimi edi akire ama won so no wasem yetimi aka ama won ti no we de 0243585878 0243585878 and 0546883287 0546883287 and 0552095593 0542095593 mu bia obefra bia na Asem Mpe Nipa ye numbers no wo fra ye beje so dodo na yetimi ne wabon koba ye okuma se suame share filling station ye ne no na share fence won te no wo ba Sompa TV Sompa FM wo ba wasem no so ye beja kwan ene adaje ne yetimi etio pepepe ne apa no pomasi bre de ama ya share ente na Asem Mpe Nipa Facebook no Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana breakwa na betimi ahwe live for YouTube and also Sompa TV call www.sompaonline.com and somewhere ye kan nyina no so no ya bɔ ne dobo abedama okosane bia na watimi akenka bi nso de afrofo so yento aso wo pamresi akwa wo kɔ ne pa bi na mofra hunu na wo dwane no Asem Mpe Nipa na enne afutusem afosuo bema mene mapamfo ye de ebre wo no nefiada no mpempi no ya na ye wo futusem ene sei wankasa wo fie no wo wafutusem ne sei eno tie fiada ye makonya ebiem ema obia wo afutuo bia no so no wode etu edwa na adasama etase die womu no na wode boni kotodwem na wode abone bra eno Ofosuo bema enefie yi mafutusem ene sei bibia wo ne bre bibia e wo ne bre enti se bansa e mane nyonwanwa bibia wo ne bre o odofo enti e bansa e mane nyonwanwa kra e woda ensuo to ene woda epesie e woda utimu se enwoma mu nye kra e wo abrabom e woda nipa nkasa no wani timeje utime sere ene sunso so wone bre e woda yedua ene da yegusuo e woda yetwa ama ni je ba ne dani sika enti se de krupo twadiampon ye wiase no bibia wone bre na odofo meka cho na nwumre se ekoba ne sa emane nyonwanwa kura odofo bibia wone bre o eduru babia utimu se enwoma ekoye ma wa abrabom eduru babia utimu se osika sema nkasa ejinajina so esisi so eduru babia wunim de odi sika ne kura ye o ontohwe na sika na efi etiase shifiri unsem bibia wone bre saa na Nyankopon eye wiase e woda akoda keto ye bewo no empo ansa kura ne bewo no no ekwan ya ne maame ne papa befam ansa na akoda na to yafunum ya wono beto asase su a e woda akoda no ankasa no woda hono na obutu akoda ne butu wi a eduru baabi a ekọ nanimo no na akoda na ankasa no ya started ni sisi ho ya di akoda no esisi ho no ubo so bibi mu anu wagina ogina wi a afi na otutu wo tutu ni mu no afi na otimi enante ansa na ne ho ababa be ha ebeduru baabi no na otu Amerika saa na wiase abrabonete enti ma me papai bibia kasa wone bre ye woda ye di wu nipa ye woda nipa no efiri atiasefo asase so
ɛno nti eduru baabi na so okura bibi na efiri wo nsa a ɛma ne nyɛ nwanwa kai hu se bibia wɔ ne brɛ yɛ wɔda yɛ de obi bɛkɔ sukuu na wɔtworo ABCD ebeduru baabi na wɔwie sukuu pɔn na ɔyɛ adwuma na ɔte so mfasoɔ yɛtua ne ka bibia wɔ ne brɛ ɛkɔba ne saa ɛma ne nyɛ nwanwa obi wo bɛfiti adwa ase kakra ebeduru baabi no na edwa no mu trɛ na ɛkɔ soro ebeduru baabi no wɔnya sika setam bibia wɔ ne brɛ na bibia no wɔ ne brɛ asɛm Amerika no ehia ma abotrɛ ehia ma ntoboaseɛ enti so wɔ wiase mu a eduru baabi a brɛ ho ase ne nya ntoboaseɛ ɛwɔ bibia a woyɔ bie na emmerɛ no betumi asesa ɛde ama ho Oforisuo bɛma mafutu sɛm a ɛnefie medema adasa ɛno no abriwatia Oforisuo bɛma yɛda wase sɛ ɛnɛ nso wodi bi ama yɛn na me so me de ɛnɛ me de ɛma yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ ne nyinaa no ɛne sɛ kɔsoa epim kɔ wanim abrabɔ na ɛnɛ yɛbɔ no ɔmfa ne tɔtrɔtɔ saa ɛnneɛma ɛnyɛ bɛtɛɛ saa baabi a wɔ bia no ɛnkasɛ wayɛ abrɛ obo hɔ a wɔsɛ makoa mabrɛ wɔ abrabɔm afei kora deɛ me nsa agyene enti magye mu deɛ ɛbɛyɛ bia no ɛnyɛ deɛ ɛbɛbɛ bia no ɛmmra adan a membrɛyɛ ɛmrɛ wɔ abrabɔm ɛmo wabɛ mu kɔsoa kokɔ wanim Onyankopɔn no taa wachi adeɛ biara a wobɛyɛ wadwen sɛ wobɛyɛ no sɛ wosi wotiri mu pɔ na wobɔ abɔsoɔ ɛde nsiyɔ ɛtɛ akyire ɛne mpa yɛn nso so ɛfam ho a ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ yie fi sɛ ebia nipa deɛ wohwɛ anim kwan no ɛnyɛ anim anim ya na wo nsa bɛka adeɛ biara ɛyɛ papa biara no ɛho nneɛma yɔ no ɛyɛ ana ɛden sɛ yɛde sika kɔkɔɔ ɛyɛ mfato ho a ɛyɛ adeɛ sombo paa yɛ ya ɔba asantema mu a yɛn nyinaa yɛ sunsum ɛno no ɛka yɛn bɔm sɛ nipa fua na ansa na sika kɔkɔɔ ɛbɛba abɔnten aba bɛyɛ sika kɔkɔɔ ama yɛn nyinaa yɛn ni agye ho no ɛfa gyemu ansa ɛnyɛ gyemu nkwa ansa na wobi nto asase ase na ɔnkɔfa boba ɔnsan fa machine a wɔnom ɛde yɛ ɛyɛ a ɛte sɛ nika wọ́n fa ɛmɛyam ebi wɔ kura mpa yɛ bobɔ so wode dadeɛ ne adeɛ bɛbobɔ so ansa na watimi ayam wɔyam wie kwan ya yɛ fa so yi ɛnɛteɛ na wotwa so wode nso ohoro na wɔhoro ansa na akyire wabɛnya bibi tuntum bi yɛfrɛ no black na unya black ni wi ansa na wode anu ato gyem wode to gyem wi a ansa na aba bɛyɛ sika kɔkɔɔ na ayɛ ka no enti yɛ ka kyerɛ obi asa abrabɔ no unya ne tɔtrɔtɔ ɛma wabɛmu mu ɛma wakomentu baabi a wo bia ne sɛ adwuma sam na ho ayɛ den wapem a sɛ bia enka wo hwehwɛ adwuma na so bɛkɔ na adwuma ro asɛ gye me ne wahyia nansa baabi wɔ hɔ a wo bɛkɔ na adwuma ro asɛ gye sɛ bia wayɛ sɛ ya mame ansa wa wo hwɛ a wakoma ne saa de no ɛnkye enka sɛ wabrɛ pem kɔ wanim dako bɛyɛ wo da Nyankopɔn bɛyɛ wo boafoɔ de ama wo adwuma na bi nso a wo so wo yɛ bi ɛnɛ enam se ewiase nyina ho kyeraba amaga na hase nom so ho mframa ne bi ɛbɔ yɛn ebi a woton ade yɛ ntɔ obi kura se mpɛsɛ mesesa madwuman obi kura se mpɛsɛ megyae kura na metena fie mesrɔment na fie Nyankopɔn ya wɔyɛ hyɛ brɛsesafo no ewie mu ɛnyɛ ne sakyerana ɔse dako ɛyɛ nanim fiapem na fiapem so ɛyɛ nani so dakro bɛyɛ wo da ama ɛyɛ wo mfrompom so sedeɛ ahyɛ moment no mafutu a mede mu obia no pem ko anim dako bɛyɛ ɔda Nyankopɔn wɔno ne wo chidomfoɔ ɔbɛbɔ chidom ama bibibia akɔyɛ di ama me da ase okay kanta kranka wafutu sɛm na sɛ mafutu sɛm no mato din sɛ ehia sɛ wo hu nipa bi di brɛ ansa na wabu no anaasɛ bu nipa nyinaa okay nana mibisa wɔkae abrante no a obɔ Yesu Kristo so no John the Baptist yes John Suboni kuro no a wɔte so no na nipa mfa ne nyɛ hwee wɔkae Bible no a na nipa mfa ne nyɛ hwee because na amanfo quote ɛne sɛ deɛ wɔn mu susu sɛ wɔn fa wɔn ho ana wɔ dress no na onye bi
nipa ono ntutu mebe ne wo ena na wodi nti eduru ba bia na waba kro ne ku tia na wote mu sakra mo adwene ne ade the way a na bia asofofo saa time no mo ye wo mo ho no na wonye ne ho saa enso wono ne bo Yesu Kristo agenkwa no wono ne bo ne su na Yesu kan wo se saa John the Baptist na obo Yesu Kristo so no nipa bia ni hormo a oba wo no a wo ye kese chen John so boni da na wo hu se de asem ni sitie enso John no na nipa mfa ne nyehwe no mumu no enso woni ye nipa obo Yesu Kristo so ni etie nie ye wo asofofo mebrebe ena evangelist omo mu preach no ene asofofo nkito mebrebe nyankopon honhom ankasa wo mo so enso duru ba bia enipa no wo hwe sebe atade bia ehye no ene wo behia no enam nyankopon adwuma a waya kwa atwire anasa wanante abraka nyamsem no sebe ne nase mfuturo chamu akua wo break wo banchi ase nti no wo bu nanim tia enso bekom na nyame honhom wo sa nipa ne so oka asem woka nyame asem ani to nipa koma so ema nipa efa mu sakra sayare na enso so ene nipa hwehwe sofo a sebe wa hwekutu abotai ni shu ano fia na yedibuo ama no enso bekom sa sofo no aduane bankunti kra no ntumi nya fasting adum bia ni ne so enso na nipa bu sa nipa no adwuma mu kra no obi wo ho no mo a ohwe nipa ni gibran san wabu no bet nana ne etie ne se wo mo a wo fra wo hia wo mo no sa nipa no na wo sane a wo be hia wo mo obi nim kyena asem enhwe nipa ansa na wo dibuo ama no se na ho fade bi enso wani ana se de wo ye onya bi enti na se nane ye bekum Ghana ha se kra no on se som no aba ye wo som mebibi ye wo Roman Methodist SDA ne Christ Apostolic ne sorry mebibi obi wo mo kra no ohia na se asori a wo kono nko bi a obu so sebe o Kristo som na ye den e wo fom. And so at the end of the day, they are using the same Bible. And we drew baby amentiase. So abrabo we ya yebono. Enhwe nipa ni dibre bi ansa na wodi bu ama no. Na nipa a bia we ye watchman wo company nu no. Ebedru baby bia wo bekwa akohia na wochena no. Na enye sa dibre no na wowo. Ena nipa a bia wo bu no no. A wo hu na akotokoto no no. Echa nu bia nu okwa na ni tumi no eni ho bia na so no ankasa kwa woni ho biem. Okay. Na nipa wonfa buoma no saa nipa no ene wo ho no mo enhwe nipa dibre ansa na wabu no. Okay. Bufa buoma nipa dasani bia nana mame fancy ya. Okay, enhwe nipa anim ansa na odi obuo ama no. Po kwabena bla David Diba yen kasasa Blampacho me futu seven no ese twen na abehu kane no na tete no ana embre bi yem se be 10 years na eswa blast kakrapati na wo pa twen ana abehu se panyini ka che wo se twen na obehu a na akwati se woni freni a o ka che obi se me metubo abo onim die ne nansi so nti ose metubo abo twen na abehu ye kasa bia tumi bia timi fa abrayam fa nya no etise o maame esoma wo ana wo ni obi tifie na wo ye nade ma ne ko ne widim na ye ne ya obetima ka che wo se twen na abehu ebi ni se e bia daache wo a obedi bediu ana se e bia wo so obehia sa nkwanhia no twen na abehu te se e bia wo ye panyini bia de bi ade na wo ye no bia wo didi na tem wakasa atia no ama na aye ne ya wo ye wo hwenye ye o timpamo no achew aba bebo o timi samao
amie mu boni nkuro to hwe soro no hwe fom na waka che se ko twen ana abehu twen na abehu no ye kuro kase bi a eye no mi kuro eye ohaw kuro eye atete kuro a ewo asase we so na sase wo huhumu edini hene eti se mi sofo a me bompa ye kyerɛtwɛde amponyankopɔn to me nyina wura na basa Yesu Kristo na se me nwia omono etete na me ka kyerɛ sɛ hwɛ na abehuna ɛno madome no na se nyesa oye me nwia panyini eti nyesa ye mfato ho hwɛ na abehunu ayade a sofo ka ɛyɛ adwuma ewiase ni bi ka so oya abofre o so oya oba o so ebe mo so epanyini oni nyina ye adwuma na emom ye won krofo bi won ma Oforisuo san krofo de bia no mu wani e bia no mu wani nti onya ka jo se twen na behunu pe strategy adwuma e wo kentem na de ani de a ono de oya adamusa no oya de se twen na behu a e de se nya tumi bi ne besom e de ko tie wo a enhya da nya adwuma kase okay etimi de manu sie no kyerɛ sɛ sabre ya me ne umie no tie sɛ yemwuye yi yenya bofra pa yenya panyini pa eni di wunua panyina tem edwetwe obi nantini enwu obi ni mase enye mie nyu obi mfra dwumam emie mfa me hye ho enkope nipa nim favor enkeka unua ho asane ma favor ka sɛ hey kɔbena bo de wo ya de o da bi anye sɛ nipa ne kwa twen na behunu no o de bɛko ade atia wo omra samoa Oforisuo me de tiawa na baby am de ma de ne koye anibre anibre nye kwata anibre nye sa no ma we koso ewo ya santi mamu a ene Ghana mamu anibre nye anibre na nya ne nkrabata ne doso bebre na me kanfo mo bibia wotie me ana wotie Sompa Asem Mpe Nipa ade enye odia no enkofa se ye odia ade ye wodi enye wodi an enkofa se ye wodi ya de bia saase mu ekoso a na ye me ya obitimi gina baabi ka sempa ma sem no wafra ne ntoma kama so na de kro no enye ne dia o kama sebe nipa gina tum na nipa gina di enso ade ne nya wodi ya wiase ne nam wono ye nam enoma e wo wiase no kakra bi na wonim de wonim no doso timi de metu nipa bebrefo ani brade enye de nyankopon de ama ono ma nso wani nyame wonche na ade kwa wo nyame nya ni bibia akwa ti se nyame de ade we mam se mobile phone de amam na se nso wani ti wo tra kofo obi dia ti ne ka cho se koto o de ani bre so bebia nso a obu na pre dipa bebre atre wiase ade bi ekuta wo mu sesei asase bi o si da wo so chese anya ne dia so afa sa krofo so be kom no mo dan be 5 6 7 no esu hiani wa ade bi wafa ye be sere no ma we koso a amani pa bebre abo asesa ade sese ye hiani dia no sikani wo bi wasan kwa akɔgye aboso e pa chaw ya na areho be de me ka che dipa mi tufo se ni brenye de nyankopɔ de ama no mo ani so. That's it. Okay. 0551-931-931. 0551-931-931. 0548-931-931. Wafutu sem. Any say. Wafutu sem. Any sem. Hello. Hello. Panipa, baby, I'm free within. Yo, Penica, me free bokanche, friend, Asoleba. I'm a chairman of the Japonina. Okay. Now, so what can you ask in this room? Not a man is sad because school. Also, free school can I say, but I need to work. And I had if you school and a chairman, the one it's one day, I mean, mammy free a boom, she a fair pet. I'm sorry, the high cat. You say, I don't see you. I'm catching Munaya. No, Mamma Safari, no, the was with the many was slow, Nami for the H. I think in the fourth time, the Nina, it's so done one I did not feel too much trigger to me. That is me. So I think in the who was ever not making a machine. He was a farmer, Namakian. Was woman so peaceful when it went to her, not a young death. And then I need to know, always a word for a woman.
That you know what you know. After what they said, they say, no, and when I'm a young woman, then my mechanic, I'm seeing and seeing it that's one day. And I'm not, I am we have Libya, mentioning more comfort. You be a big, many of you are not having enough moment that I feel best enough for any name. When I would be from one to move on the room, would you go Mr. I don't know what to do no more than one of the cabin mouth. Oh, no, the look at the castle is big out. You never know what one can take a gun watching. Okay, hello, what would you say? Nothing omono onye. Nti sopo bo na enye Majua. Omono na no pasem. O kansem. He the director attack you. Operate na mo to say. Adum Nisha. Ebenyame ase. Mamenta be wesia. Amenta ko Sompa. When pese so watch ya why o tie upantimentia o manawai. Why? There your friend won't see or Tipola, a Sophia Pola. Ajo. Or so too, for Asem Yamitia say. Get a Yamiase. Okay, so maybe an angel may my jam put to some pata make say. Never accept defeat in your life. Never accept defeat in your life. And you could go to there be a circle a catcher on the part of this I yes. So she will go out to bed in my the one who cross that the bed because of the say. So I never select up to say for now. Catcher will say I ye. Never accept defeat in your life. And you choose that. And you go on to about them that. I said that the Mr. Fukusaman is making the same. Every mama on the way. Okay. Hello. Oforisuo Ghana. Yay. We do not share me. As Omra Kamase, Afensia, or Nabutre. Now, so for Onunan was running one is on to me, no money and was running. How many are covered in outside Tini to Saudi Arabia? So for the other fire. Now, Manicha do that and moving. Okay. Now, Miss Sume Puto 70 do fear sem. Obi wo ho a ni fie nyema e wo ni fie nsala e wo ni fie so to omu fo omu se so to omu fo no ni fie de on cow wo be ti abonti wo be ti obi fie so wakoko obi de na ni de wa ja ni de egu so wa ye se ni de ni nkwala na ni ma na omu wo fie de omu de o ma ye omu se osoro bofo ti atem ebi wo so now come here now can be to there no kai who say you you so and then to them no okay hello what about you sir Manoko I get to say me I got you know edit to my kind body why also gas over here to man kind body here me diana nanti ana also what is it bema do kan ni so no bema ka dey kwamna ka o se bi ni ana no mi se wo kan mi ana no mi e pra no na 5G no family dey ma bema ka dey family mi se wa no afutu sem ni sei ana waboji se no se de omo no se de no obi na tumi o se ma agro wa da no kopom me se wa so fo ni na community health de no ye nta ma mo wa me ma fono so nti ene ne fa ebe fa ma o ma mi jeo omo mi jeo awon ya omo no nyam se wa ti udo bi wa adwuma mi ono oba ho de dada o ju isi machine oba wa ye na wo hu machine cha ana so hu machine peti obeku wa ma wo hu de dia ono wo de dada ono oba ya wo ji machine cha mo wa juma wo nim nim de ti no ye de ko dia ma obeku wa ma wo hu se wo hwa dia wo pini ho awon ya ye be di ba no so no na fa de
Mishawa, Family Amlemi. Okay, you. Hello. Good evening. My just open Nipa, what food to some say. But of my foot is a FM gram for food party. The foot is a soon one, the main idea. Osei. The foot is a soon one, the main idea. Soon qua name soon dear. So, oh, no, what dear. Okay. Maybe I wouldn't really know, and more content of the chinchina will be glue. And we and the classmates were talker. There's also force and alcohol for talker. Couldn't quell faster if I can't. And the soon one, the main idea. We never foot is a man, the mum. Okay. Soon qua na in soon dear. Hello. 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 Panipa, baby, I'm free with Dean. What food to some say? But you are Flammy Lazak, but you make a free motion. Okay. But you Yanko Poisia and the Debia of Futi Sama de Mai. Yamintu, when I'm not sending Yanko Pong, you are my Santa Mine, Yanko Poisia. Mr. Kaka say, yes, and one of my so good and you won't move Penina. Then the Winamani. Serious in a day. Would be a so good crowd when you know, a so the woman, not so, and then pay for no more bano. Oh, more, but Kaka say the cost of Casacrano, did you know? So, and then a man named Crana, Bano. But you do cry or how wet Tian and answer Crana or Cassa Sorin. On Ukrano, obey you at them crab it. Nina, no, you say, or your penny. Or your penny or Yakula, that you need a manabasa, was so big up the two. Aha, it's a block, a block, say, Mammy, I don't know why I can't say change over. Aha, Tisani, yes, Madame of Sipan of Mamma, dear Mary. Okay. Okay, bye. Yamit, say. Hello, last caller. Asem Mpe Nipa. Nipa Mekatre. So Masa Musani. Emane helpi Masa Musa. Oh, ye nyuma na doso na ene no. Emergency bi e ba ye no. Ye hu hwia na nye yie. Na nye yie. Ofiria so wate. What dear, what how was something I want, but I'm so my. Masa Musa, wouldn't be. On say Asem Mpe Nipa no. Sir. Mpempi no, ye dwen nipa ho. Emergency bi e ba ye no. Na ye hu hwie nye ye ase na ye di akiri ko. Enti nyame ya adoma next week. Why? Sir, mase nyagofo boy. Na makatra mo bi sare sikone ototio magazine bi sa na wa ba me su nya mo so ko wa chia mo. Eti uma o ma ba chia. O next week eba. Za. Masa Musa free man dey ko kache garages ho ni nyina se ye ba. Yes. Hey, kama. We na say. Abusia. Me dey mafutu nyina me ma o mo mutie anwumre nyina se obi anyi no ho. Na onfa nensa enye na twuma yenyere ye ho se wiase bibia de koso bibia da hunu nyina da ye nsa na ye ye ade bi ni ho no mo a ye di bibi si ensu ase ana se free wie mu davi ye hu nyina da ye nsa. Okay. Eti sa woni gas oven papa no woni kasa na mani age se wodi ne nsa ye niema kedu betene omanfo betike edu nkan wo fie ha ne. So, and no better. I am so one who said, what didn't say yet, Yama, what challenge more for, what didn't say yet, we had done me. And I am fire and say, Juma, okay, and I go point. The dear Pepia, that's my year. Okay. So now you will do my dinner when he said, may you wait, I will be beginning with Chiam 1 year. Don't do Pierre that you won't be a different area. So much my head, Pepia. In a good poem, you know, come on, may say. Yen you never found it in the Jumade and the Treviasi. Now, good boy, show BBR. But I was a papa. Okay.
Asem Mpe Nipa dwumadi ha ene ye de ofre no nyina ebesie efiada bia wafutu sem ene sei aka kakra bi na yabo awura Sompa TV ne so Sompa TV ne so MC afo no keka nyoma abom na yabo awura Sompa TV ne so Kedu Gasovin sabri owofie ha obansra hwe den pike ye hwe ne keka nyoma mom se yabo awura TV ne so a na yema ya hwefo nyina akwaba ansa na yato adwumadi no enyina eso na nwotwe abapa ho sima baako na nwotwe apa ho sima baako yema ya hwefo nyina akwaba eba Sompa TV na Asem Mpe Nipa ye dwumadi no ebono nso pepe na yatranse ewo Sompa 93.1 na no nwotwe no na yatoa so ene ya hwefo no enyina ne de ekwa no na ye ka agum asisi sem apo menteme ho ase asem ena atowa wode bedan Asem Mpe Nipa ye bema ho adwene ne ama ho akwankyere yade ena abowa enkonua biada dawo so no ewo se wode ba Asem Mpe Nipa ye kyerɛ ho akwan na wotimi ekɔ na ukɔ paifa hodie ene wogye edema ho ne nyina kamfu ano ɛyɛ asomdue bu ano ena Asem Mpe Nipa empempi no yepe ede ama adasa asana ye ne Kedu Gasovin ebetwetwe nkomo no atetesem ene atuma nkomasem ene anansesem ena empempi ye bowura TV no so a ye de ebedan ye tiefo ema omanfo hu enwoma akamfo ana asantefo etumi eye ene asantefo gidie ankasa enwa ye ma adehye ete se abusua eye nanaba asinim ema ena akamfo efiri eno ena eye abusua na abusua ankasa no ewomu enwotwe ewo akamfo egidiem anase abusua eye nwotwe ewo akamfo ana asantefo emu na abusua no ene ekoɔ na aduana asona bretuo oyuko asachiri asene ene agona na enu ada no yema yetiefo nyina nyanantie se abusua nyina wo wadishikuro saa na abusua nyina wo wakraboa abusua nyina wo wonsuban ene wo manane yede sawo saa ena yenim ewo asantemama anase akamam enunti ekonafo no onwadishikuro eye ugwa saa ena wakraboa eye ko wo suban enso eye anisuohye ekonafo anisuohye ye papa na wo mrane ene ekwo simpi asare ekwo simpi asare se osono eni mamu a ekwo ene pani wo mrane eno no yefiriwa ni aba aduana na aduanafo nananom aduanafo wahinkuro ana wadishikuro ene doma ahinkuro na wakraboa eye kraman na wonsuban eye baye enti obia susu se nananom aduanafo kura baye a enye asem ketwa kra na womrane ene osori eye aduana osoro eye aduana asase eye aduana nananom aduanafo emrane eno no asonafo eye akurupon omahinkuru na wakraboa eye anene wonsuban eye nyansa nananom asonafo emrane asona wurempe akwa ododo owo kokko ene ehu eyehu nananom asonafo wo mrane asona wurempe akwa ododo owo kokko a ne ho eyehu
nananom bretufo wahinkro eye Asante Mampon wakraboa eye Sebo na won suban eye Akakabensem sa ena nananom bretufo wo mrane eye bretuo dankantuo nananom abretufo mrane enono na won suban eye Akakabensem nananom abretufo esuban enono nananom awekofo wahinkro ani Kumase na nananom ayekofo wakraboa eye akroma ne fa dia na wofa ni bum nananom ayekofo enono na won suban eye kukoduro won kuku eduru yepa na wo mrane ne osoro age aduana asase age aduana enso ojuko eni pani wo mrane no nananom asachirifo efiri adanse akurukyere na adanse akurukyere ena sukupon bi eba ho emrofo no ekoka no akokari esanse na emrofo no ketrema no omuntumi enka no akurukyere na akamfo ekuro no enunti ono nenim se die osi dane won ketrema enti asachirifo wade shikuro eye adanse akurukyere na wakraboa eye okodie na won suban eye namye chese omo nam papa na wo mrane eye kokosechi anoma ose okodia ninsem bujabum eno ene nananom asachirifo emrane asene ahinkro eye adanse dumpase na wakraboa ene apan na onsuban eye adwenhare se odwene tentempa wo mrane eye asene kodi adonten akosua brempon nananom mufiri Kumase amakom anutima koko wani enye omo yakora sa ena nananom asene emrane etie na die twato eye nananom agorafo adishikuro ene denchira na wakraboa eye aku na obi anim se aboa kodie na no ate yie papa na wo mrane ne amponsem nanane yen yana yedi sika atom prada enunti nananom akamfo wabusua wadishikuro wakraboa onsuban ene wo mrane ena yada na di ede akyeremo no eda dwoada yebetoa so na enton yedi hu dwuma ede akyere adasa ansa na aboa tatia ebetwa suo no wonam mabaso ena etwa na wako akodura suoja okoto se wokraman osipata so a senye wono anefo ya obi ne ma no so esi ho enunti yadwaton de no yanike adu betwetwe nkomo kakra iwia na yade adwaton de no nyina aba betudwa ena yafiada na yatoa dwumadie ne so kayadu memo akwa aba barema ne monyamfo otomrosie papa meji woso kenempom awrade adom ye ho ye paada mizo ene 5G saba ene krade abroso mehu se ba ko sunza panyama mehwe onum za mi duru ha ana wawani tua ahemfo nyina yere ahemfo wo echese omayimu fa chante regi babia omoyere abroatia ana o se wanya bane de enie okay eti akwa abasoronko okay ana de mami okay kena obi bebusa se wo nantese ne se wo de ke beton kan eye enhoma so anwumre yi
Mame nchia ahwefo ene atiefo. Okay. Sompa de no kuremu benka ne se ke do di aprekope. Na no kuremu program we ye kan se Asem Mpe Nipa. Nipa ene pe no ho asem. Okay. Mpanifo duoduo mu ahunu se mpanifo wo hode nanso ye make do emedi anim mfamai. Okay. Enti mpanifo duoduo ba edike do asi panyini se chamai. Na panyin so de ne yekoso bia na wo se ohunum. Enti afiaso mba January yakwa kaketua bi na kwa weye. Ti panyini wo so tutu anamo na oba be hu mpanifo be chia mpanifo no mbo oma mpanifo mo ne yo mo ni adwuma mo ni wokon Okay. mo ni adwuma pa enti Asem Mpe Nipa anwumrei eyemo ene adwuma ene wokon Keme tefiri ukasa ni mu dia se afin fitianse afin no aba ha dia na je so ba mi afinhia pa. Eno ano no ni nyina ka bom. Asa afinhia pa no bi hyimu a ma ne kama. Afinhia pa de nyina wurawura mu a. Afinhia pa. Ebe cheze na nya sam keto akora. Ana yaba no nso de. Enya sam keto akora. Okay. Okay. Ete yensram. Yabo ye. Pepe. Nya yaba we na okay. PK sabo bi mo. Oh PK. Yabo. Sompa. Yaba. Ke obi bebusa se na wo de kiaton kan framam na wato amane yen. Na wo beduru yi so no obi anim sa Asem Mpe Nipa chairman no de akase ye de ahenche ne be hye wo. So mona samwa se fa. Che de ahenche ne show de na je se enwoma e konkan. Ke Papa. Ene wafutu sem ne sei ne ento en komo no so. Okay. Ana so for person tete o bono na aso yi. Sa no ye no. Ena so amema ba yi so. Sa no ye no. Ena maba yi. Oh, sa no ye no. Dabi. Ade a so for ye no ana ade a enye. Me kasa ye. We de bia wa bontie ya na kasa na se. We de mia mani Kedi to from ya. Mani na ba bi. Wo hu me so. Ana anya na mahu. So funya na mu na wu. Anya na kra. Anya na sem bia na maka. We yibo me chiao. Madwa me chiao. Baba, afutuo kakra bi. Okay. Na ye de bema ahwefo ene atiefo. Da me ne okode agye we di nkomo. Eno na me de beye afutuo. Osei jai manenka. Jai manenka. Se wo jai asem bi e maneka asa. Adai na oyere aye wade ukunu aye wade oba aye wade o master aye wade wakwala aye wade e wadwumam master boss adai ana wayiri mu den na makwala we manyi na di mampamo no ma nyabotre e wo say ujai e maneka adie bia obia ya obia masa Musa magazine a friend say Masa Musa yes o ka Asem bi wo say adie bia ni ya ade ensaye no ubetimi aye enti jamane nka obia jama bibia kapen enti eduru wo so a wonso jai manenka efie wura mesrew de wo ye wa kasa pa obi obe ha dan enti ujai maneka na ye dai sabre obi akekere obi ekobo ne dua enti uja maneka enti ukuno asa akune yere akune mato agu kobo dua se me kuke yadu yede ne madase ede ne yere ne na busuafo nyina jai manenka jai se uja maneka ubeduru baabi a onya sa jamani ka we de enye omono ne sofo sa jamani ka we de enye omono o ko de friend say me nkanwe eso omono sa sofo tia na tia ni bi de we de me kama atiefo aha sa topic we a make jamani nka no enye sofo no omono aha enti yenyai e manenka o jamani ka bibia be kama
ke na jama me manenka no eduru babia ya na uja manaka no so ya na eden kakra o eden ade bia we na eden nanso oyire ho a ebeboa ehia nwenta so ehia enwenta so se wanye ne saa untimi nko wanim ayese fane se oni obi wasem na wanya manenka na uhunu bia wo yam hyew onum se aduru a yeda so ewa yaresabia dodo na ano eye jamanenka ye nyai maniema bia mfiri ho enti yetime twere duro ma wa ye nhunu yare obi akọ hospital wa ye lab ahodo bia enso ye nhunu yare kro ewe ni nipaduam na musa yare kro no meka che nipa ne se jamanenka yare ena ewe ni nipaduam se otime jai obi asema odwene ho adwene da the whole night ontimi nana obi asem no odi ahye tirim a onyama ne nka the whole night ehye ni tirim ontimi na sa duro no ebi ne hospital ebi ne baby eto aduro bia so jama ne just wu jai maneka ubeda oho beto he be se u jama ne ka na unam se ya uyam nhyew unam anado a uyam nhyew unam awia uyam nhyew se wa jama naka se wa nyama ne nka ukonye na ye unum se nipa kro ebia oba okay enti yenyai enye be manenka na duro aye num nyina no enye ye yare ye duro na enwa duro no eye jai manenka ye jai manenka eye du kese papa na ke eduru baby a wo hu obi wo ho a ke edu no ene wo hu Sompa TV na wonte wonsem se bida ke edu free kuru be so oboase na mans na uduru boase ekwensi ne nkono ndi efra na 9 months 9 months ho na ye wo metete me ma me wie school nyina ho ho na nam no aduane obuchi ano so ho na ye buchi 1 2 3 ne yakwa etime me kwa muchi ansa na mako school wode ntwoma no me na mekotu usa na ebepo na kakra bia na tokuro bi wo ho ayetu ntwoma no wo mtokuro no unya wuram sia na utu ana ode aba no aba be ho no chese ye wadwuma na oye na nopa no wadwuma na me ye na nopa sata na gas obi bia ma wadwi obazio binim bibia ye me kojaba 1 2 3 na de mafia gu mfimfin na mapama na mahumu ama naso na nyame ye wadom ne nso tobre enso togu mu jaso de wawu ye ne yakwafuo mu no ye afuom dwuma no se enso tobre ye bre wafuom papa kwa ye befa so a ye bedidi no ya ne ye bre wafuom vi se enso tobre so fe na gus jano so wo be so jana na fe utimi de kom free afuom se nye bofre ana obenya te adi wo kwa so a o de kombe kwafuom na de komaba ene san so tobre na ade na etade kwafuom pa dokono ne asichire dokono ene asichire ne nchechira na ububom yes e wo se odi bom eno pa ne so tobre ne etade ko fi se wo soja na hu na akofa wi abe okay na ke asemu awu ken me ma me afi abo hema ne kan ye wanya ne ba bi ko nya me fa ne kransie ye o se nene so den swe ke ya duba kuma se no oni mrofo ke ya du ne mrofo na computer ke oni mrofo na computer nyankopon adom on se o se oyi mobroni free mfuturum no de na ba be si baby ma poma so yes enti o hwe empanifo na mo ye na o ka kira Abraham se fra asase na wo so ne ye kronkron de na so free hobra the Bible kire yen se asase na okoso na ye nanchamse na adwere kokuranom ene nsanso no mo wo sa ade no so denso ho no we ye nhira tama na be free akura na se ba akuma se no na enyemre emukom emu fom fa baby a obeda wana ka do sen yewrum no ba no ogato no na me ba ye no ebi fane say bia me kame de we ka se ke do mrei but me kame de me de no tre akonwa na wo ho no edante sa adaka no edante sa adaka no sa tre no ayina fom na negusu ne de rover ana na ahye ho untimi na so enti wo se wo yi ni nyina fom ni nyina afirim sa tai na abongo tai na bia so no ena na wo beda so omre tutum 4 square no mo
nti na me da so saa mfie mienu na wo sɔre a wasa afɔfo mfiri na napia ti mo amonim na napia hɔ no ɛhɔ na me fafo mba so a me mɔkyi hɛ ya ebesu adwuma saa mfie nsia na anamfom me namfom saa be kɔ na maba ensu a atɔ wasase so a abo me enya agro empa bo awe ena no ke wo ankasa kra no ena wo kɔ aso de ni kwase ye bo wasu bi mu go nsu abo na hohoro ho ovozo enafom eti se ebia obi te keado ne yebo ne di Sompa ne ye ne ya enye keado firi ho ano be ye keado efiri se ya bre ebra bi pon me ho kura no me to me shop mu saa 6 months na me ne mafiefie na me repair stoves ero na ate bicycle so na dabi saa bicycle ne de taba na me fa form no na me fra me bla gentleman shoes obo ase on to bicycle na ma fa form saa ma ye mere na bicycle no na your friend say ne maka wasimbi o oto bicycle de ba me no ani ba boso miensa bicycle na say na me de ama obi se onyema me ba ya o se bicycle na ma beje ene sa me de to Sompa ha no me nsa anka bicycle ne bi na me sa to a me form fa so sa kran eti enafo ba ke wa bre ketua bi se ka heaven wo pa de ani kwa se ke se kura no uye bibia ka we yatimi do ko o qualification no eti nyame na ede nipa ababeduru bre ne de ya bre nti mabunu na eba no ya na ye show mu nkunan ka kire mo se ade bia obi fam no onso obetima fam bi o fam bia o babeduru se nipa okay ke na se si ano bone to fama me enen ko dampa adwumasua enso no sofo pani bi na kan ye eno ko to se pani mu bi tilankru semu a wadi mfie be aduesia num aduonum ebra wa bre ne lankru se awato no ne bre so ka no wato no enen ko dai ne nanka ne nsanka lutu bet opedia to lankru sa ne nsa ne demri fem me da se pi wa ma me mreke to abi me bone tofa se awofo bi tie mi a me de sobo kese edi ka bo awofo ma bo awofo a etie mi nyina sobo de etie me bo mo sobo no omo ma adwumasua enya kono awofo ma yene a yesu adwuma no enya kono efiri se ne ma ne ye miensa no odi mu mienu kosu adwuma no odi baako eko school a omo respect the owo school no esene ona osu adwuma the make na say say you were visiting our a day I de ko ye enwa mu bia ye be ye ne fufuo ne akokọ na me de be hyehye ho jollof bia ye de be ko ho no ato geisha tina pani ade akola ne no aduane o school ho e de akoma akola no but the osu adwuma no ye busane obusane maami ana ne papa se o ma ne sika nkwa adwuma ebinom enkwa adwuma o se na okwa adwuma master ma osika osum body a sumukwadu epebre beba obehu ne mienu so mfaso de enti a me blame awforo no monhye nkwala no musu adwuma ne nkunan modo amokoto adwuma ma monhye omu nkunan momo mu hu se omonya brofo nko a enti ometimi so ye bibi daache de medi na chi no no okọ UDS ana na me nso me besu adwuma menya 2 years me kwa 3 years na me mane no ewosirem yes na me mane no ene we doctor me engineer ono entimi nkase wakọ na nim sene me ana me nso metimi kase makọ na nim sene no de me ewo no me wo de ono nso wo no owo sa na tie enti awofo rin hye emabunu no nkuran ombesu adwuma awofo no na yesa because omo gye school for no so obi awie SS wanu a wantwa wanya hwe otomani di 3 years udi sua function design udi sua weather ubeye job electrician ubedi job obi eni osua adwuma nsa no dwuma ekombedi ne woni wiase da consider obewuo oni obi eni payroll so payroll bi eni ho a obi di ne beto so onya wie ni school sense no dwuma kwa no 4 years no 4 years ni no no start adwuma ena ha no kra no
eka baako eka mienu eka miensa madam for kwame achi na kae se eka baako mienu miensa no obi tire tworo no 4 years yo 4 years na ko asua adwuma wi what you say enti awofo no nye ana enkwala no so binom emo mo ho so se wo bo ho so a ebre de me ba efre kurase ba ye no na nafom na so me senkete eka kire me ho se owo mo ekomo yaw mo me fa meduru baabi eti enkete se ye do tojo senkete se obetimi aye blemu amesa blemu bio eye aban school a ye bie nyina no ohwemu a ye 910 secondary school across Ghana emu 80 eye efane say ensanoduma but yaguno enti akwala ni ko school no okwa akosua book nkuan akwala ni kosua enti wanye nurse a obeye soldier wanye soldier obeye police wanye police immigration enti anu kwa enu na yede awurom a yede bu yen hwe program yi so me first say bra me do be immigration for say ohu dwuma ni a wa pon no ho say okọ bia the shop a obi be ka say for 100 million bra san ya ma dwuma yi oba beto oven akoya dwuma didi oba be ka chem say me say me mo sika san wato oven there be adenti na yawie nursing school na wasa me kotua 100 million sana me my nurse na dwuma enunti sansa no dwuma enni omayi mu no ana ama yebre one district one factory adenti na ye drinks eye manufacture company ebe man kwala na nya bi ensa no dwuma ye enti ye mpanifo no ye blemu afo na ye blemu mpanifo okay se omo momani akofom atena se oman ensa no dwuma betima me yakoye ni mu a emabuno no be follow enye man bet be follow omunim se omo kwadwuma ombenya dwuma ye okay one journalist be can say be Osei ukọ Cote d'Ivoire omo wo afuomu dwuma aban ni tuaka na he ensa no dwuma na said ye wo kan de kiem ko Burkina kofa tomato suma insu akese so da ya no so irrigation farm ya na ena nwumro bi kan asem bi enam se wo beba ha de ameka ke yedu okay wo se wo no pe body ya toto ne mankani ya toto pa nti gas oven no abetumi atoto mankani ne body na anye se wo ye foforo ye wo special ya to ne din se kebab stand sa kebab stand no eno na ye de toto nam ye bibia de also be mo no bi no mo edi sa kebab stand no obetumi da toto body banche bibia opese wo de toto bi ajo tie se ke adu ankasa no se Ghana for pe wo hu a gas oven na e pa cho no a gas oven na ana Ghana for me hu aya na misuro wo because esi ya no si ejantade e wo fie nyine ne ye ka se ke adu ene kura de ne kwatran every studio ha ade e mama ni jinsa no dwuma no wo ko chena be ya dwuma won kran ye gas oven enti na me ka se ensa no dwuma ni bie ni ho a o demand payroll so wako school yantumi pay nu 4 years 4 years wako school 6 years o train sa ban be faw no ama payroll but insa no dwuma ni bie ni ho na boy ni kra wa ya dwuma 2 years 3 years me suma no ma ne ko ya dwuma charge scato no botom ma omoton pan no krom ebo abaso what I say ma omoton pan no yi papa wo mo bo abaso na keyedu ke na sesi a no se ukọ ukromu a na amaso oboase a omo sent no agye ho nyina keyedu gas oven TV a betisi se omo hweme okay wo hu anwanwa baby a beduru bia omo hweme Ghana for pa abrochire ko ye fa we ntwa ye komoto ye komono to Ghana for pa abrochire ko Ghana for person ye buruni adwuma enne se ebase buruni ka se fanim de beboa gas oven e wa abrochira obeko Oforisuo ade mame musa sa de ntina doctors for dwane se on my way enya me nko na me yansa na dwuma one this one factory komo biebi ape machines a ye de be ya dwuma aye quality
product anka obi ntu kwan edi sɛ ene China for because me wie me factory no ana me ne China for di nkoma me pe machines 3 sa machines 3 no ba ko bia na ye 2.5 billion edi sa 3 no se me nya me ne aborofo no be ya adwuma ne pe uhu me adwuma ne aborofo no adwuma eye pe sa sika no me nya edi se buroni ne se me Sunday me nema ne bi na me yema busa me say wo ye adwuma we na wote Ghana ti asem we yo wo ye adwuma we ana wote Ghana China ni asem o ka kire me no edi se sa yetimi anya sa machine no e wa ha se ye adwuma ontu kwan na se manya me so madwene se me manti e wo se me kɔ ekɔgye nimde se mama bie mu a menu se meboa me ma enti kwantuo ne de eba me mu se si ase metu kwan a ene abrofo akoye adwuma e wo se me kɔ se Ghana fo hunu empanifo hu se bibi pa ewo me mu nyame akyɛ madwene a metimi de abo youth ni bia anke betimi akɔ hwɛ factory amasi ase ni nyina obi obesu adwuma bia bɛda hɔ kwa anu na wa abo aso yes so ohun hwɛ me ketekete adwene pa mafade ama ɔman no na wa woda V8 V6 na wo nya ketekete ofiri sɛ yewo brepo na paniti ase ye ketwa V8 boy say obi wo be 4 it is a some penifo na omode da aman na no omo timi aboa me yetimi akoye nimu a morning show fo ahodo etimi agina mu say sa 4 hours I dey sa morning show no yempe omo yensa no dwuma ne yemfo mo metena tena so ne emusamusa omo ne bi na empenifo ne ntibi na omo se da bia ne yesi ye ni say de boa o man betima akɔ nanim a the whole Ashanti region radio station over 50 it is a the 1 month ya pam MPs ministers lawyers every so and this answer the dwuma for betena radio so what remember 1 month and name abesesa why answer the dwuma ni ben na betena morning show so pen eye MPs ministers and lawyers ananya answer the dwuma Asem Mpe Nipa nya na atiso dabi a question I'm able to say morning show from an upper 5:30 to 10. Yet be bia kasa. You said you hear practicals in your casa. Ghana here practicals in your casa. Okay. Kaya do gasovin. Ena ene otenenka ewo Asem Mpe Nipa dwumadie no so no na oye chairman. Afi ena wo besra yen. Na ene wabie nyoma ni so amamia no mehunu say yes na ensanu dwuma no me COVID-19 no ba na mehunu sanu dwuma o ya tutu school biem na amanfo chefi pamade COVID-19 ba na mehunu say school no senka hu ya tutu school biem na amanfo wo magazine ye adwuma ke papa obakọ no nipa mienu miensa bia obachia wo oh mamenchi akode ajewa oba papa bia ke yedo hwe nani ma na nani de nani ma hwehwe bibia wo bia no mechiawa na obo mechi dom se meda se mepie se me bibia nyamensha se ono oba atena na afe wa anyare a fasedama no fi se enuane a ebinum yema ebinum no ya na nafom enti okode be boldin radio so a etwa se mebo menanase okode afiri obo ase ho a ono afiri asante achemagogo ene so omuna samwadiem senti na wo yei enti wa konta no no ena wa asesa no no senti a akomuni nchiremu jai asante achemfu aduane pa no ye microphone ye katingonto ne de bai asante achemfu yen kwan no katingonto enye easy no obi ani kwai enkati enje okomuni jai ena mmire o kan kati asap be kama nken fufu fi asante achemfu sa o se de abonum kwa ai o sa ena buro na sa kwa se me pepa o you know katikonto eno efa etifa fufu ya le bian enti aje wa ko de ofrifie ana wo ye fie aduane sa ye kan asante achi nipa bi asori ai ikru oni kro wa asante na se wono wo hu mikro ntimi ntena oni kro wa asante mamu ai
Na me cha Dr. Brothers Foster. Okay. Baby papa will be an me cha na me can for 5G. Any mizu edi ama ahwefo ene atiefo. Okay. Omompe bi nye program. Okay. Empe bi mhwehwe fridge mu ene ade na omunya binom. Okay. Papa. Na me nchi atiefo nyina obi a message se eba no edoso ebi hwe mi TV so twitwa sende me because me bobodin a agogo yeah sa stars nkwa ana okode ajewa obi ni kuro asante mu okay oh kwadwo fasa ama secretary no abrewatia kache kwadwo say post afi ni esisiba nte bedu no on kana koma tuni so secretary dia ana se bibi dia na on va porta mano obe organizer obe free me baba na so ka suja na ofra unya ne kura mu no zisia no ye di bibia o social media so enti unyabo gas ovena the whole Africa enna me ko bo bi ko shia wo no o de offer phone na abo gas oven ke ye du bi no unyabo gas oven a mo se ke ye du abeto so on the dikan on oto so be 4 ansa na mo makaba e wa Africa yes ti Nigeria fo nyina wate o madi ye adwuma ko Nigeria ye ko Togo ye ko Benin ye ko Cote d'Ivoire ke uhu enti adwuma no de ye ko nti de be kan se mpanifo moa so omoboa emabunu no wo pepa se omobe adwuma enye kwa ho gina okay keadu gas oven ena wote ne nkan no na wo bansrahwe ensrahwe mu na nkomo na ye de na e wo sege toa so efrisa Asem Mpe Nipa no nkomo sei no eno kura timi boa ema nipa eni ba ne ho so e wo ye nkomodiem efiada se ya nso ena yebetumi apiano atum na asemu a keadu gas oven abeka no emu odu yie pa baby a me de tu mi kotodwem a me so metumi aka ho asem de tu mi trim dia hwa mebodam ni nyina ne se abatai no awofo no empempi no yen ne se ye hwe ne ye boye ma no ho ban ne ye hye won kran se onsu adwuma na empokura no se nkoda ne ye mienu miensa wo fie na baako ekosukuo na mienu su adwuma ma ye mu wo mu su adwuma na bomfia ehɔ no na metase ya eye me de yi papa esa no dwuma ehu hia papa kiedu yebeda ase Dimpa Natural Health Clinic Dimpa Natural Health Clinic Dimpa de woba ye no eye osa na nani abre ne so osa na nani abre ne so papa se osa yi me ne wontena wiase ha me ne wontena santimemha me ne wontena Ghana memha eye Dimpa na ye na adwene se obeko ade atia osa na eye peptic gastric ana se gastric osa no osa hodo ani di huhu ni nyina da Dimpa Natural Health Clinic wo se okon na wo de atia na eduru ba bia na wuti dwa gaga wachiri bramo wachiri kase eduru ba bia wo kokoso na ye oya wafurum atutu se huhu we ya wodofo ya na nye kwa eye osa no na eye sa no na osa no udidi ebuoyi wanidi ebuoyi ewo hwa na wo so te efirisa aduane to yemu a na wo yem eye wo ja yakọ Dimpa Natural Health Clinic na osa yade bia yakọ na yenkotu ase na udru Dimpa wo detox machine sa machine no ena etwe ohun efi nyina da ade afri wo nipaduam na enye Dimpa na kana minim se efi wo nipaduam sa wo twe nipadua no mu fi nyina na wo wi blood circulation machine no wo de wagina so enye gigi emoja bedi afurusa ne kama wo wi na massage no enso a massage o enye wo te wo chita akonwa no a wo bete giga na massage machine no so di ni juma yakọ yenkotu ye wasase wo Dimpa Natural Health Clinic na enyoma enkonkai enfamayen we last hours de chamso na udi ni juma we last hours second floor na Dimpa Natural Health Clinic udi ni juma kane mensia health insurance no na we last ho na mechire wi yakọ na yenkotu wasanase said ye be ya ye ho ebe ha ye yefre Dimpa Natural Health Clinic ewa homatrufo iso 0245 118 434 0245 118 434 and 0246 744
744 0246 744 744 Abe Herbal Clinic. Abe Herbal Clinic. Dr. Professor Abe. Na sa mami we na mi boni dia na me hu say yes Nyankopon sa no ye kama Nyankopon sa no ye kama efri se enubra ene enhaban ene ni hini no se ukona mami akokwa ibrentuom akotutu aba enya asem keto akra enya asem keto akra enu ti yenko Dr. Professor Abe ho na yekosa ye ho yade eye fibroid na eye hernia no dia Yanko Dr. Professor Abe stomach ulcer so wasa eye koko ana sa koko no ehu papa eno ena broni friend pass ehu pa oba untumi enwo eye fibroid na da wo yam dia agise fibroid no efiri ho na fibroid no so no Dr. Professor Abe se men kan cho say on fa sekai enkan debi sekai entumi enkan wo ma waduro amana nane wo ma waduro amana pie afrim hepatitis B na diabetes ana ye be ma ojonso entosen be ma ojonso entosen enso we die ojonso egu trousers egu shoes so prostate cancer no na house low sperm count yenko Dr. Professor Abe na yenko boost no said ye be ya yeso ye betumi awo na yato ye maame bedin yato ye papa bedin Dr. Professor Abe sabre no mami wo bo adwuma junso krobadro so ye ready junso krobadro no na success yade no otu ase papa ye friend Dr. Professor Abe ewo ahomatrufo so 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208. Yago computer so jadi emra. Afei na mati asie die ntia. Wodi di Natural Health Clinic more than 6 ha no. Hey, oyiwa, wo so akọ hu bi wa ho. Emi rejai. Enne me Osei be ba ye pa. Ena me kai di Natural Health Clinic say, wo se eba no osade a, oye number 1. Na me dru ha wode aduro ka me no. Oh, eno ane no. Me ti hwi bio. Me da nyame ase. Sa afa die, wagye medi pa. Se obi so oye funu yare a, wa ya enkwa. Me ka ne pen. No onko di Natural Health Clinic. Also, bien you want to miss me mani. Say peptic ulcer, gastric, duodenal, acid reflux, and H. pylori. If you Dimpa Natural Health Clinic, say Sia, woman a specialist, ewa ulcer yariemu, and T and Wanya Basobose. Ahoy the best center for the treatment of stomach ulcer. And so yam to true, so bo aire time. Newa kuma, eji shim, so tia ya, now soon to minna, and now we're chinsuna ya. Oh, a woman, what the both local and international helps and a sayari. Dimpa Natural Health Clinic. Ewo Kumasi di Chamso. Our old health insurance building name. Ewo Willas Towers. Ufri Manshia. Now ko airport no. Telephone 0246 744 744 and 0245 118434. Dimpa Natural Health Clinic. Dimpa Yasna Hunya. Dimpa Natural Health Clinic. Stomach ulcer. Last up. Odofo me mawakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hudwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo Kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic Abe Herbal Matsia Kanso Jesus, my
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ena eda wo so. Otone ayento ana. Obi na ebu kwase a. Obi ji wadwuma afiri unsem. Oba bi na esisi wo ana. Court asem. Na se eye die. Da fam so ama wo wa wo hwe me no. Wa ye nhira. Drane odifo Samuel. Akwanchereja. Ame mo wenum nyam enum nyam shede metachrema ote de ansa no rusia kasa te ha wosin so anansu wosin sa no ye brukutu jedo brukutu jinjab wasanti enso zikan since 87 oye brukutu chekere ansa no biara ye biara na ye biahwe his local dynasty brukutu the one de senyi biara ntum copy brukutu Chinese no America oho enjisi broni poentum brukutu oye nam ye hom ya kono na senya brukutu man strong palogo bites kakra monto sabio man pachao oja ofribubam nsapa ofri obibine black man company limited kukwana so ye brukutu man strong palogo bites atu bites doka lemon ice and a set mineral water. Numwane se bontono mo biara onzi mfido awotwe onye ma painful nkratui FDA ajato 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi 21st clinic nkwa womu die bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womagidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert within the Isaac McAfee Tradem Patasia Isaac Day Isaac Komane Yanko Ejo mi pe beat na Ajo nyo na mpe ba kuna oboma obisesia. Say we are 5G. Drink papa. Yanko. Okay. It's about 60 vitamin. Manuma intiano dia mafastonche. Make 5G and one and Yanuma intimate the piano and menno and Uchichabi and the Pikachu. Very appetite no 5G to help you. Yes, twas I am from home. Major Wama, twas 5G. Drink papa. Want to beat no? Say what say? Okay, Yanko. Your pastor now, and I'm in your 5G blocking you no nice, then you message you, come to get you kepi. What you kepi, Mr. Alright, you got Jaya Petation, no 5G to help you. Bema, I was within the say. Isaac Komane. Da be na wo ye rap ya we wa say be frɛ ato. Ache o. Oh. Pache why? Ene wanyem na rap na de pa me de waka. Wo mfie say. More 13 years. Me a rapper. We a rapper. Tuwe wa shada atwra na say wo tu afru trim. Ma chengu me trim. Matias ye. Enti no china you know na me fa number no
chama bem hana akra no obe rapampa osi jai apetition no na eno fa jana yesa na okan ai apetition de nyu obi ade antu ka so obi nya obi antu fa nkokor why ade pa fa number no ya do be kan a competition no me sure so betimi ayi omna samwa atofo mana sofo 5G etu abedi ochina okay Asem Mpe Nipa dwumadie na sabrei waso eguso a wutie ewo Sompa 93.1 na wo hweye ewo Sompa TV no so no ya ma hwefo nyina akwa babiem eba Sompa TV no so de wo ba no anya atrase de wo ba no anya atrase ya ye de ye dwumadie ebe hyehye so a enye asem keto akra maame memo akwa aba yeja oba pa udin di sei ba je frame me comfort from pon comfort free hin e ba ye mpacha me free adankwa mesaso na hwa na ufiri ana mpacha debi ufiri hin ifiri busore anto akwaso jo maame anwumere de guani ona wonam onantese ene sei me pacha ba 3 weeks ni ana me ni mi raye ntem aye ntokwa na me ne tena mfie du baako ni Yaw ne ntokwane na sefo de bebele me kasa me kan na wochi kura na me kan wiye na wochi me ensan ya na o start sa ne man na wochi me ensan mfanse be akabe 2 days na 3 weeks ana mesi ne bi be ya adwuma we fie ho ye ne kwa asore nti ya ansan ya me koda ase no one me panyini enya problem kakala enti ama yeso wontena mfikyire kakala epanyi ka se on pie nkotena ye office wo e ma ne ka chense on konti wo de bufu ko ofie ya tu na sanyana me pa cho me ka me na besi ho ajo epanyi ka se on kotena office wo ana se bia wontena mfikyire ho na ye omu wie a ana ono so se aba asore ndie ontimi nkotena office wo beja ma sole me koda ase ma wo me baketo awe nti baasa na ema wode abufuo kasa asonde mo ho oya panyin nti no akora wudi bem kora na ma panyin adi fokora na wo akora obedi ayi nti baasa na ema me wura twifa aso ko ofie okọ ofie no de se wontimi nkwa asore e baasa no nkwa asore na je se panyin ede ne e company fo ho se wakasa etia no teje se bia obeba obetimi akwa asole a na bia o maka asem no nti eno nti nkoda ba 3 weeks ya sema American na bra na ye adwuma we fie ho nti wo ye adwuma no ana na ade e be chi sa ada na e be si 3 weeks ni mi bra be ka chem say o makoka asem no Saturday man kwa asole o so wo kurum kwa na mo frɛ no penifo na be hia ka asole asem na wa Sunday mu ho nti o mo kan ye no ana mbusa ne say enfonso a waye ana o say oto onye mfonso bia na nsa no kono ye woni na damfo bi na damfo no so na nsia ya je na sole ho nti nsa no kono mo ye nti na fofo no ba ya omo kan me kwa oba fi wan kan nsa asema nkyere me nti ba asa na me se omo kwa na me se na te se de usiti wo kan kan kono mo nsa na ye ofe so obi a ye agidifo wona me di wachi ba sole na me nkwa sa sole ni bi na na wo gu ho anim ase esa me no na mkwa na me fele wo ye odifo pa me do what you can am fell na at when nsanye bone ana sei na bible say emfa nsama orehu ne sei ne sei e fere enke kan kasa ana sim kan kasa papa woto no mo nsa ana m se papa woto no no onye odifo so ana onkwa okeka kan sole a okọ enti ba sa no ana m se we ku na oba e kwa me kan kire me nso yere ne me wo se me kan kire wo me papa ne ma me ne wa na ana m se mi wura wo yere ne me bibi ne so ka kire me bibi ne so ka kire me na enche no abegina mpoma na chief remi odane dem na mso me dame dem ba sa na so fi puta ode ti mota akoma ba adenti na odane dem na so da dem me pa chew so de yesi no ya flow nti wa nkura ne dɔɔso nti ya dɔɔso wɔ dem ho ana nyama ya adum na otimi aye ba akwa kan no no akoda wa na me so ne nkura ne ade o ma ye sei ya mu ye nsia okay
Enti me pa cho na saa ba bia woda no ehɔ na bra na plaster o wie kura ba abontene a onso o plaster onti no ogina bench so enti me kan sɛ me oyere ne me ese bibi ni a wo ka kyerɛ me no na eye ne no abegina poma chi frɛ me enti ba saa no wo se me gu n'anim ase a kyerɛ bra no enti na Sophie kuta no so wan hwe a me Sophie ne bɛbɔ obi a ana ɔde abufo di si na tie nim ana ɔto hyɛ me so ɔkwa mu lɔlo kwan so hɔ kakala yɛte new site na lɔlo kwa edem ana ɔto hyɛ me so na bla ne hwili si fom ana ɔbɛhɔ onimu ana ɔsɛ bla so nya abote akonta ɔfrɛ na akonta nya abote na bla ne twen me enti yɛ de toto obi atete ne baabi the follow week Friday ana madam bi me pa cha papa film nkai ne ya papa film ba yi ni madam no ba edi 50 cedi ma me ba panyin ne bre me sɛ me fanto ekyere madwena me kɔ no hɔ a no nkasɛ ebi a me wurade a enti me fa frɛ madam no se wura nsa abɔde enti saa Friday no me de kɔtɔ semina enti me ya nam se me wura madam discover no so no kura ya we madam aka kyɛ ne sɛ wo discover ba yɔ bonsa enti 50 cedi me yusu mu 30 cedi e de tɔ semina ye de dwale di sinema ni follow week na me kɔ bale kɛse ɛhɔ na ya me kɔdi dwan kakra ana me suma me ba no one me nhya dante ye opa ya kapa ene wanto no betwe onfa mo sa ne yere no ayaka de enti me obi ate ne baabi na me suma me ba panyin sa yima koka che dada se o man sika na me atosem na aba ano penfa sem na ka bia me da me hwa a ode ntokwa bebentim kama no tum na ma me sende mi sika me ko bale kase na mtosem na begu ho de na kan so aka ketua bi na odi dwale ye ne san ye so ama miska nto semina ana aseta na mitifi onzo so no oye nipa bi a ne tirimo ode na nkasa otutu oba ba de pa enti ba sa me so me de ema anya adwene de semina no kwoto dem se me mfa nto ma ne nwale fi se we 2 days bia me sin kura ne ma nkura nsia omukọ school omo wuro no mo yesei enti me de kwoto dem ho oba na se obeto bia na oto bia ba bedwale oba na dwene madakra agwo majwa na me bo pitiri samina we na me se me wura samina na sa ana okofre sofu bi okofre ne ba na ka wo yeye wo ka che sofu ne sei me de samina asi na sofu wo se samina na sa wo se chinchina samina wo ho ana me bie pono no panyina ba ese me bie na me fa me baketu ani nyina ye begina ni mu na semina no ne bi ho na ye wa adwo se o ma no ma no na makoto bi ma ya sende mi sika no makoto bi bisa no pan go ye de ntokwa ba na me gyaye na ma me de ba me de koto begu ho enti no okofre sofu ba ye no na me pie ba ye eni ekukuku no obie pono no otu ne megu edam ho saa o he semina e wo ho ohu bi no ma fense ba bi ye yi okofre pan ne ebi dem fancy yes store room bi sa hye ho na me se me wura se me ma me na ma me ska de bla ha me denchiu o de bla ha me denchiu iti ba sa na me ni akola yi pie e ba abontene wa yira akola me fa me ne ba ma no ene akola ko hu na no obobinim na anu se awre ko sa akola yi hu papa no asosunum entiantem mu ni pressure o de ba be gi akola no fa akola no me ba no fa akola na du ba akola de be me be ye wo fie no obi abesole fambama me ekoba ne sa ya no akonom ne nsane bia ba na ensa no kura de me pa achew metie me ntwa ntro da me kanya me anim no kure onye be ma onom nsa da bia okay menene tena na menye onye be ma oye kɔwinsani na nansem ho papa wuye no ana waye ne ho se me ya me wura ho bible se fansa ma wura huni bible se yese ti ya no de ho na yi ne ho ano eti ya na obudididi ana se omra no anom na ade odane dem tse de bia onom ko na mentimi nkyere odane dem se de oka so ne kola no ne da no na ukuru no no ede na oni ni sia na ebu obefremi ana me de bo nkuro se eye no obegina mpoma achi afle na obom na wamfi nu se ntokwa beba o me bie ubi se me pesa me kɔ hɔ de ya me bie pono no aju me pesa me kɔ hɔ a se me nkɔ hɔ de ya me ka che ne se me wura da bi ma me na ma bla na bibi sa to hu semna no pan nim na ye den ana
ene ekuku de obeye de ene ntina ya mebufu no ntina chise ne hu wusu se asofo se solo nya abotere na me se mi wura ma ye wode ya pese obo me nya wuhwe o se me na ho asem ne ka ma me so na ma me sika kotoye ebufu kuku chese wo pema bo me na se bura na wo bo me nya wuhwe hwiye no de ne se be wo mani akora keto we kutame chese ye be sa na ne ho wusu se ya sofo na bla bi so ye fe na ntwi wone ne yele aba otimoto so osibaye bla so do nya abotre sabi wono da bi wono monsa nso nti so ode ne sakura ka ne yele da odo kura se bla so do nya abotre sofo ni ne yele gina ho bla nya abotre mi wura chese wonye do be ya ne ho nto no ukuni wabo pen ebura de bebele se wa ye den ya mpempi wotabo bebere na woka no ana mpa chumdi kanka se me kasa me kamisa na otwukwa na me wiye waye me bipa awrehu a me dina wale mu no se me sate betina wale me nya ne je da ada oye me ho ade me ne je firi ho nso amate no so obekanya me so no kola oye ho ade a wani je ye no a wonye bi no de na oye ho ade ma wani je da no me pa cho nipa bebrebe hia ye no me ma me papa na busuafo wo hye me ring no aye ne je ba ye ne firi ho ye ko ya no start ye na me nim me suba ye wo okay na me nim enti me pa cho he kwa na me drumpo enti ba sa na sofo mu nya abotere ene ne ho wo suse ya na akora kuta me na me so me ye unua banka opo na se bro ne dosh why wadwe so obebo me do ko sofo lai ya anya wo hwe ntu ne nam ho ano kra akoba e usabe ma wa betri so ye me dai ana wo kra akodi fo me ku na me sa akodi bem sa na wo keka kire me na me se ya mo wansan so do nsa kam ya ho na ma me san ye odin obi peja na betira nti o ka asem bi na asem yi ano na me se ha o se na me ma wona dem ha ne ye nsu na akotupinum na me gina bontene odane dem no na akotupinum nkro yi su kura na omu hyehyehyehyɛ omu totototo so na anu kwamene ketua ne ba wo yale ntimi gya no hodi we di na onante yempo na nkura yi su na ntete mo betiete mo gu nkura nso se wo mo nano esa na me gina bontene oba atai enti ba sa no me ho ane se mani so menya masomo mani kohia nkasa wodi ka bo we ama eda so ye me ya na papa tiase na papa nwuye papa ne pa ma kyo se me osra me fa nche no bibi kakra bi ya wo hyeda paase wo bo mani ankasa menim se be ma tiri mo odene saa sa wona yonku be ma kra na eku na wo bo nani kuhia so kwa de a entifi ama me suro no me suro kwasam ne be hia na otimi hyeda pa bo mani kuhia se wo se no sise yo anu na metete aduane amade na anom de ne baaye no na wodi me nsa bo mani kuhia homachi bi bla tentene bi na ogina nim ho no odo na me frɛ no akora yi fe mi hu ba bia am de akora akoto na gaga okofro ne ka na me se Solomon me na mamwa ye solo ye nyina ye tenase ye ne ye nibi aho kire ne kura akoyi mpokura no ye hu ne so ya tena ho kire mu saa ba nchampese ne ye bodi ngokura ni so nenne ubeye mi se wa wale ase me ni so sofo mu a ne nyame anche ni tumi ne nyame ko ni ho ka kire no Sami pano wastate ye mesano. Benyo waketu ye wasase so. Fise wodi mani dodo. Me pese ma wale be kwa abusuam. Bisinkete sami wale pa na nka de wade ay minka me film dadaada. Enso wantena se ehu se obe kwa yam de ne fa so nyina no. Ese ehu se oba na wale na oba ye. Oba bi wo ha bo no ba kokoro bekọ. Mebusuafo obi animu. Ifie du ba akoni. Obi anim na nsia na maame obi ka kire no na maame busa ame. Adanam de Solomon ko ayi so fulai anam se ante se yo wotimi mia me konwa na okume masoma de nyina timi yiyi me oba pe eti sesia no wasem nyina ne se ya wo de beda Asem Mpe Nipa me pa cho ma asem nyina ne se be ma no ne bufu adan ayesi no na wo pa me firi mu odane da mu obtim betum na me gina anu se na otwimi no ne ayi gina bontena abotre anopatri o ma na kura isu saa ketu nsu kwom de no saa sofo no de sem na asem kwada no no on ebe pa na chew obi ba no obekasa no atum o se so no mesira ma me ma kura yedua no se me ona dem ha me be yesu saa mentimi nyina ho na dwo no me nsa
oba ye oye kikiri no na o miensa sofo se o se aduane nti na o ye sa ko ye aduane ne ma me ko bo fufu so me tim so wunni ka mo ko wunni nkwaye na ese wonom chinchina afida me ko bo aduane ne so a o se me de aduro begum to wunni na sofo ene se ye nya dai je sa abemu ama sa adam se no akonom nsa o se me mra me nkoda nam se da bi me kwana ni so wanom nsa nti owura adam o to hye me so wadam ho no o fo so me nkra na sore so fo so me ne mada anam se biblia ni kwase sembe na wo ye no timitin ne hwehwen o ma no de wanyini wo mu adi mfie sai 9 years na na chese ku be hu keto no kura hu enketo no kura timi kase mama de na dada ye wu enketo no kura be hu no mo sore enti ba sa na se biblia de na wo ye enkura ya sore enti eche na me hu se wa no mo nsa na so ko no mo se na anem beda me mpene me hu na wo no mo nsa hu me mpene ane obemia me kon e ba sa na omia me kon na me so wo pla me enti me sole ye no ade achi enkwa mbu sanse mama dada mia se o mo hu ye dada mia wo kon no ye wo ya nam se da bi se nkankura ne bi betena ha ti kola no hu se wa mia kon e na no mbu sa se dada mia kon no eye me ya eti ka chaka dum no ko so ko ade achi akon mbu sa wo mu hu pa enti ba sa no wone waye bibi sa men kola ne hu pen me pa cho da bi eburo ne ntokwa ne de da bi o mu hu e sa no mu su se okasa obubom enti nkwa ne sole okasa ya ne nkwa na sole bu ade ho de ye na ade ache etimi sintentene sa ono na me so me na okay ya beda se ababa wo de na Asem beda Asem Mpe Nipa no na watese ne nsem ene ne hawa ode ebedan Asem Mpe Nipa ni kunu no ankasa ewa ha ni kunu Solomon ono ankasa ewa ha solo memo akwaba yo huye ben kase mu no okay ansana bibia aye kama yeja papa empom te say nyame adom ne mom paibo udin nyina de say udin nyina bidina ni Solomon Frimpon free he me free Antoa wo maase ena kumasi sabere wote he mete adankwa me isaso adankwa me mami odi no me yere se odi kaka no se ne kunu ne me hwe mike nim me yere no se odi kaka se ne kunu ne me no waye ne ho ade pa ensem a wo kan de he na yampa ensem a ka mintimi ka se ni nyina anya no kure ana mintimi ka se ni nyina so yampa na de ntia me ka se mintimi ka se ni nyina no kure ni nyina yampa no e munchire munye me yere no se de wo ka no na awade de obi ani me se o ware a first born ne second born de odo wo mu pa ne free third home mo ko no na awade mu enna enhyehyeye eba na me yiri nie in fact me mai ensia se de wo ka no wo hwe enkura nsia no a ke enni kwa se nka nkura no ko maduru nsia se o mbo so na me yiri ya wote wei wonu na eware me enye me na me hu na me ko ware no di ntama me kasa wonu ene hyehye enna ema me ema mmiri bi kwa me ka che ne se sika ba me nsamu a ene wone me da wonu ene hye na ema me enti ada me ne beda no na owo ni danger time wa ere eso onyemo enti se ennamu asemba na se asofo kra be kakra no a nia wonim awade mu ye pa se wonim awade mu ye no wo se na oba no wone wona nkan na wo practicing sei bet me a me ne da no ena minimu di ntama me kasa wo de me mfa nkwa kire me de hye akra wo yase so obeka no kre pa no a because bible ka sem bi wo ka me bu se bitre aduasan chi mu edu no a wo si nu akwa ho sekuru nchi ni wura no mu du no wani fo me yire no no ka ho akiri enti ko so fola me ka kire no se sama wo ka no wan kamu no kura me boni dua me ka kire street e mo mbuzam sada me nkwa sore anya ne so ye difu papa me ba sa no mo ka ye mo mbuzam sada na nya so ye difu ya so na me say yes me odifu pa ya so baba nyina me twero ye bible difu na e ka ye enso sa e ho no ewom because ne yankopo no nim se nipa bedi entrache nipa bra enye no kore akora ya wada hoi e ho na sache odim ko so folai oso di Solomon ayu akora ya wada ho no min so be ka no kora ye wo 5 good months akora wonyem wone me nada enti na me gba obo ohina asamoa ebu sa me no ajawusu bisa me ka kire no e ma jawusu kaka yem sa de wonyem a ya wo yare ana na nyafe na ma ware no na nyafe su no obewo we kan mansia no wa we 5 good months wone me nada so na me bona ko homa na me ne dadem na me yankotana me dem me bona ko homa me ne dadem oba wono me ne dadem mu a woda ho empa ko tumi firim pa so
e ma mire bi ko me ka chen say me na makoto me mpa so o tumi firi so dia ene me ma wona mpa no so nyo ne me da mpa so me da fem mpa no so ya ware fo so na da so me da fem e ma me ka chen say so ma me na mpa no so dia ene so ko da fem bi ento onyim akora wonyina no man da fem 5 good months akora we say no ne me na da enti e ko so fo la me kan ho no mo that time no odi atome say me si me kunu that time ne e ko kontokwa de wonyim ye no 5 months and son wone wo eda no ne me na no ne wo nai wonyim ye no 5 good months wone me na e ko so fo la ye kan ho ana che se kese ogugu so sanity ye me kan ho no mo kire no na wo wani ji ngugu so no ho oh papa odi ye fa no Mame wo say mame woni me kasa man kasa wutwa nto bi kro mu kra so man kasa solo yi hwa ha solo hwe ni say papa me ne say baby aye duro ni 5 months no nada papa no ne me na eni kwa se ke basa yo kan efri say banchi duan de wo de chef mo a ne nsuo togusu a ene etimi fifre na ebo papa nto de ye nto aso enti that time no na be ma so de awo no oba tie wo no oba na obi ni ho ma de ye chon be sra hwe oba na ni mu da se be ba nche kwa ka so ne me na abramisa yiska to no afa ade chon be sra hwe anim enti e basa no a min kasa no ho eno se mpagufuo no min kasa no ho but make sure say ni sika so de me de ma no that time no ne me na nyina so no na be na kɔ kwada so azi hospital obi o se me kunu no wo yade no me sa de ne tra kam de ne kɔ azi hospital ko bo no ka me kɔ horo mo no ene kasa kyerɛ ma me fa ne hospital card nyina de kɔ yi e ma phone busan say na obi o so be kunu no na wo sa yare wa sa kɔ bo ho ka me de hospital yi ne kɔ yi wo ya be se me kunu na me ma kɔ mo ne na bia so na manisika eno nkwada enti nam sa kra wo se kra no owo no na me tu kwai wan frem fon so kra kan nyem so wawo mi bedu kromo obi ka yo so wo yira wo ntina wa ba me se mente hwe enti akra wo to se no wono owo yo ya me ne wo ye no me be ma no wono na to akra we bedi na ka obetu bedi ko efe me dem ho dem ba anyo no ato akola ndin wona de na to ma me mi nya sembi aka ma me asema ukunu kan ayampa pa cho mo de na obi sam pa cho obayi o de ne to hwan pa cho me ma me wa na ato akola ndin pa cho me ba solo me ba me pa cho wo na ato akola ndin me hu bia me ma me ne behwe na ya solo akra wo ne behwe no o ma akra wasi wada solo me ba aha no hu hia me pa papa de me te ho no wo wu bia o ma me ne behwe wo na no de ko na me ba o na wo be kun ha me ba o so yo kan okre solo akra wo ma me solo papa to bo ase asam na ye kana ha na te se da meto ye yi fo ha na ye fo ha na emu ada ho maame o se o maame na wo bi obehwe wunti no me wo a oba ho wo ne wo kunu dwene ho ansa na wo de akola na to maame tie men tie de meka no wo ne maame wo ne kunu dwene ho ansa na to maame wa ya de na wa anya de solo to aso papa enu nti no kura no e maame dwene sa akra nya me ba maame dwene sa eti no ye nti a onyima me ka sa nya me ba no obi a wonim se me na manyem wo 5 months mba ntia na me na enguguso no hu hia wo so sa dato maame abraminim that means akra ho aba wo so wo a o maame na be hwe oba buzan se wo akra wo se maame si wada akra wo si a wo no maame si wada na obi a wo no wo si wada wo timi de no to no kra ma na yeye eno nkwada beginning no as you know first one no a asana be si samran de so no me kwa adwuma me ka kwose ntimi bedu anadwo pa me baaye wada na mbe frɛ wo maadwo a maduane ɛwɔi beginning kwa de maduane no ya to wo first no di maduane yekoso la me kan ho ene no kan no wajai mame senyo me funa semfa nto on a me ya ka me frɛ solo to aso me ko enipa obeka ma ne gya aduane no ho no solo ya to valanda kyerɛwa semre no ntine yeti wo di maduane esie valanda no so no di maduane esie bi wo kora no so me kokora no akoda wo me frɛ dwuma ba no akoda boy one na agba akohoma mame asema me kan wo se me boa solo tie ma ha nana me na so to yes asema me kan wo se me boa so fo me den si valanda so da wo so no enkoda da da wo no kan no pressa enti boy no a obekan no so lucky no boy no kra kwa sore bai awia wo obe na duanda so si wo no so ye betima friend si fe no kwaku on fancy table so nkata so me maduane maduane si wo table so wo no so da bi esie enti omo bekan no ena ojaye enti ojaye no odisi cardboard no akoda cardboard mu ti me fe dwuma baaye no aduane si cardboard mu enna me nyan ne se maadwa maba me nyan se maadwa maba no ruvers no wa biebie wo so etim paso
bema me frɛ adwuma ba de cha me gya ko mato no no waso de atempa so de ma bufo no ba ye wo se makobo no no a wo se makompa no so ka me ne koda no kora nyane no na me pempono no me ka se ma ba no so me hwɛ wuru bɛ se wote ko mpa no so no makɔ wura de makɔ dwale aba wonya attempt sɛ wo de no kora ebrem se me ni o na ma me bufo pempono no solo nti yɛhwɛ ni sei meba yɛbɛkɔ enti wa fura abɔnten aba ama wo yere wato pono kama sɛ nso asi ho pɛn wɔne si wɔ no wɔne sɛ me bɔ wɔne si wɔ no nta me di kaka me kama sɛ me di kaka sɛ duabɔ ba burum so on ka no korɛ sɛ asema me kan so waye bi da eba besi so duabɔ de so yɛ difo nti modua wate babro te babro nyam twɛ da asema me kan so waye bi da me ka ba besi asem so me frɛ dwuma ba yɛ no a me kɔfrɛ ne sɛ maba no me kɔfrɛ ne sɛ maba no me hwɛ ru besi waso de tempa so wɔtempa so no me frɛ dwuma ba no me kɔsɛ madua no wɔn fa no waso de tempa so ama makɔ aba wonya attempt oda so tempa no ena ma me di abufuo ekoto so me koto hye ne so wode se on so me fa maduane ma me ena ma nkwa so de se me ne beda no o wakɔ fufuo no machine mu ena sika board mu na me frɛ dwuma ba kwa so se ade asa na me di fufuo enye yi a oba wale fo fa me nkwa brɛ me oba wale fo fa nkwa brɛ me we kire se wato me product bogu ade kye so odimani akɔhoma sika o ma bona akɔhoma fa mra ne hye ka board mu mintimi ni fufuo fa me nkwa brɛ me no mai so se ma no me sa kwa se ni so de se kan aduane so ne nkwa fa me nkwa brɛ me ɛno meka yɛ wankofa aduane na ma solo na hwana ka kyerɛ sɛ kɔnsafo aduane ne nkwa sɛ wonu mu a agya wode yanka sɛ bɛkɔ enti ɛno na mekɔfrɛ ɔsɔfo no de baayɛ ɔsɔfo no sɔte fie ne opposite sɛ ɔsɔfo no mra mehwɛ nti ɔsɔfo no baayɛ mekɔɔ cardboard no mu ɛkɔyi fufuo de baayɛ fufuo no ɔn sɛ wokɔ wɔ no machine mu ba koraa no kɛsɛ bobɔ so ansa ma menka ma sɛ mesere opi solo metie yɛ na aka sɛ kyerɛ solo enti asɛm meka meboa naa ɔmu yɛ mbɛbusa sɛ wokɔfa aduane brɛ me a enti wɔkɔfa aduane baayɛ no sɛ fufuo so kɔ wɔ no machine mu a gye sɛ bobɔ so ansa nti o make attempt enti kyɛnse no a wode fufuo no tuma yɛ bobɔ so no na mekɔfa bɛkyerɛ ɔsɔfo no sɛ ɔba wale fo no frɛ adwuma aba no aduane a yɛ sɛ wɔde ma no ɛnie wɔka kyerɛ ɔsɔfo no sɛ ade asa nti mede aduane na meyɛmbɛyɛ meya abrame a mede me ho no menka nkyerɛ wo sɛ wowɔ yɛfo yadeɛ menka nkyerɛ sɛ mede meyɛmbɛyɛ meya wo wo sɛ ma no me saa bɔ fa me nkɔ abrɛ me me so mabɔ makɔ homa enti ma me mu sɛ solo meba tie me na bibusa wa no wayi ano enti wa mɛfa aduane na ama wo no ka wɔde ma wa na ka wo wayi wa adwene sɛ katam bia ka fufu no ka bɛdi sɛ obo ne ni diem kora no fa brɛ me na meka sɛ maame bi ade asa no mɛnom nkwae na tere fa me nkwae brɛ me ɔsɔ enti ɔsɔfo no baeɛ no ɔsɔfo no kora ba sɛ ɔnkɔfa aduane no mmerɛ me no ɔsɔfo no ba sɛ ɔnkɔfa aduane no mmerɛ me kora no wankɔfa ama o ɛkyɛ yɛ ansa ɛna ɔkɔfa me ka sɛ kyɛ sɛ mea me ware wo no a me ba me ka yɛ kɔfa aduane brɛ me deɛ wankɔfa me no twɛ wo mu me ɔsɔfo no bɛka yɛ deɛ wakɔfa aduane de aba saa de tɛ deɛ ne meni because ɔsɔfo na wobu no ɔno efra bɔnte bɛka sɛ kɔfa aduane brɛ me ansa kɔfa de aba enti ne ɔsɔfo no kora bɛka wo de brɛ me no meni ebi kɔ de adɔ gum ti meni enti ɔno de na meni ɔbɔ akɔ homa me ba akɔ homa because so wo de sika bɔ dum akɔda enti ɔnya na adwene kora sɛ bi kɔ me fra dwuma aba no kora no wɔde brɛ me fine ɛno nkɔda enti samna yi di ɔkɔfa de ba yi o ka kyerɛ akora ne sɛ wohia samna na so aka kyerɛ me sɛ nsabɔ no mo de bra wo de akɔfa samna de aba ɔkɔtɔ samna de aba enti wo ka kyerɛ me ba 9 years wo so wɔnom na agya wo soma no ɔba walefo no akora na wɔyɛ wayi o speaker ana ɔkasa ma wo na me ka kyerɛ nkora ne sɛ so mu nim na so ma me soma mo so gye ade wo ho bi mu a mɛbo wo mo because onyo mo ne ware me sɛ mo personal mo hia ade ade a mutumi ba me hɔ na mama say ye magi we ni de wo ma me no wo nsuro me ne nete etie enti ma mo ma hɔ enti osoma akora so ma gye samra mra na ma dwo a na samra na wokɔtɔ yɛ no adi na he a asa enti na ka me betu ka wo ka asa akora na ka asa na me to do nim na me kɔ cardboard nim ɔhɔ samra na ɛwɔ me kɔ nyame nim no kurani na aka baako yɛ nti ano yɛ de proti bag akyekyere na me am so mo hwɛ na me to hɔ no mo mankasa na me kɔto me tu me car na me kɔɔ wa nware anopa no anopa na samna ketewa bi wɔ hɔ no mo ketewa bi wɔ hɔ na di dware yɛ but o ka kyerɛ akora akora me gisika kɔtɔ samna no na me sɛ samna ne ensign na samna ne bi wɔ hɔ enti mama ntu car na me kɔ kitchen cupboard mu me kɔ na ba ko da hɔ ma yɛ ntia no yɛ de proti akyekyere saa da no a enti saa da no na dwo me fira dwuma aba me pɛ samna adware mama me nkasa ade akye amate solo na de obeka bia no betia ne yɛ nyampɔn ne o enti so wɔse na de kyen mate na de kyen no me fira dwuma aba to afa de kyen no mafa yo so do obeka ne wo mu okay enti me fira dwuma aba wunsi sada wansi ne yema wo samna mu na yɛ ntia no akyekyere no wunsi ne yema de hode no wansi ne yema me fira dwuma aba wo no ma adwale mada
na me kwa fa samna na ko dwale a me kwa dwaye bi ni ho me ko hwe ade nkran so dwale ma samna ni bi ni ho me ko hwe kitchen cupboard mu a samna mu ano yensi niema no na ho na me bo ni pum ko ka che sama adwen me ba be dwale samna ni fi ha na samna da cupboard mu wai fikiu wan fi me ko samna me kasa na ho na na nyo na me kasa ho no samna da ho no samna na asa na me samna mu ano yenti ano me hu na wonsi niema no solo na oyire wanya adwuma na onya adwuma house or your housewife onya adwuma ai na so wosi niema kora de anka manage se ne wosi niema asa wan si niema samna mu ano yenti ano asa ene me ntiase me ka won film no te wo so tempa so ade che so ba yakọ homo me fa me hu fifiri ne nkwada ana dwon me he fa me koto sabna na me ko bo so fona mane so me na empanyfo wo ha no mo ni oba ne ye the first one oba no ebe hunu yansa be bo na mane the second one so me so ma be bo na mane ne se BBC ya o meka se menye ti o meka nkyere oba no fa sama mame oba ya oba ne sama na asa na me sama na asa wo se ai na me se mate e dan so me ya me dan na akwai se toilet and bath bi sho na dan nyanye toilet and bath no ya pake niema wo ho no da me koya sama makoma ko 5 me tu niema ka nyem so mo me tu niema no aho na den entokwa ba yo sofro me tu no me tu no me di mo de me dan na wuni ma de kwa me pene dem ha no mo me hwe ya wakekire sabana makoma ko 5 that's ma me win pa bonini enti wo kunu ni me enti ade cha busa ko ho ma bisika firi me ho wo se samana na sana samana we ade ade a me ma me na ma bisika ko to samana no am se sa te o ma me na ma bisika ko to samana ehu hia se me ese me yusu bi solonti de akoso nyina wabo wase na mane eye oyire ma me wabo na mane oni mu pa de enti amesi woni mu no de no kan ye de enti amesi woni mu no so fola na de o de me ko ye no no wo mu bi e ma me kwa me ka che ma me se mi hia na wo me fie because de enti am ka sa no o kan ho na o me eche o ai because na yes ano me bo na mane se ante ma dwa de ma ko so fola police station wo se ma dwa ka che me se wachim de kon enti no me se wo nko bo no ho ban na wanku no na me sa ene anti flo ko me si me fie bi enti 90 days ko ma me ba ho ma me ba ho no na me ni ho no mo ba me yiri ka che me so na o ma me ba ho asew no oba ye no na me ni fie ho no ko ba ye ko ameto me no ka de na asew ye so ko ye solo me ba ho mo na uni ho na me slam nti me ko e bi se na me no ka sei oba ye na de chen na me na se solo ma mi wo se mo ma ho enti e bi a wo ni udi nte papa me tie enti me tie na me di o te no be de mu fie enti me ko me ka che ne se e ma me ka che me se ne ba no gusu di nkra mami ka che me se ne ba no gusu di nkra kra obusame ana me so obusame di a yesi akwa mami ko metima me ache no because obi a wo se oba ho gusu di nkra obusame o mi ache wase di ntama me kasa no wo nyina so yesi no wo di akwa che me nsa se bibi ya akwa na obusame o wo di akwa na che me nsa se bibi ya akwa na obusame na minni ho na obesi machi no a wo ba fie ho no minim de wo ba ye no papa nsi ade eche na sakra wo se wo yale a wo mami so aka to wo no mo se oba no gusu di nkra obusame minni ho so ba fie ho wo ba ye no adwen papa na de ba ya minni ho se ka ba frɛ me wo frɛ me bisinde wo ba ye dai adwen papa na de ba ya wa ba fie ho no wa se ni ho no o ti be draw attention wo so di akra hye me nsa se bibia ya akra obusame enti wo te tell mama wo mami pie na wo ba fie ho so lo ti me busa se wa se opo wa se ma na opo wa se opo ma se papa na de na se basa de enti se basa no ensem a mami e ka kire no won kamu no kra nkire mami enti mami so ehum se bi papa bonini opo ma se papa because ma se no me papa na kire na de enti opo ma se mpa me ka se me ka mami ne mpa ma se ma meboa opo ma se mpa ama me ko talk ka bi kura me ko talk private car bi kura mami na ka 10 million ma se na de mami ebe se ne kura no onyi se sika no okay oba semra no ya mpa se ukunu ekodwedwe ba bi hu se semra num hye ho na adai na e wo se odi semra si ukunu dia o ye me no e me ya pa wo mo wakonhoma me pa cha obo makonhoma na nya semra sika me pa cha ade achi ade odi kakra akonhoma no de ne wo aduane nko a o mankwara no so school sem so o diskama ho o de mami ade achi na manu aduane amankwa na mo de ko school na semra ba ko no ne papa wu ye nsoa eno de kotoe identity so de semna sie no me pa cha ntasi ma me no brew enso sika 50 cd so de kotoe semna identity so de semna sie ukunu eno de adwalia asinema manasa enti sa fiada ne de mma me na blame sika na me de kotoe na sa mle no eso all time ani all pamma me gina bontene 3 ahomache na me gina bontene enkrofo pata me yire no na ese kuku no aya me yase be de samna be na dwale oba ba bia wo kwa asore no emaku o mo nkyerɛkyerɛ sɛ be ma wo bo akonma na wie na aduane a ye to ne pono kama me pa chew me rati hoyi
Me pacho, me ratu penny. Solo, Mr. O se me kasa no so kasa. O se say. Omu ni bi. Omu ni maku. Baby akwaso. E ma me ni kura nya se ma asofo no kwa ba ma pam asofo so mo nko because omu ni de we sisi awale. E wo se ko mo maku no mo kyerɛkyerɛ mo se de awale sitie. Mo wo maku wo mo asɔre nim. Me pacho de. Father me ko ese me bebe o se ma bo no ese me kasa ho wi. Enti enipa mu no oba oguma ni ma se o. Ma me de to bo no kasa kakra. Enipa no ho no no. Asoma be kan se wo sɔre ana wo tiatia me. Edu no ma be gina pomachi na wo frɛfrɛ me. Nam ah ani nto so oguma ni ma se sa na me no na atwe mpransa me yere no. Oba wale fo timi ka ekyerem enipa mu se wo be gina pomachi me frɛfrɛ o. A wo ho nya makono. Nto kasa me ho nya makono no na ma me bo no. Me bo bia me ne wa wo ensia. So oba wo se me bo so an kan je me se me ho nya na kono a won ka mintie. Solo baby na menti ase ne se. Wo so wan ka. Solo tie me. Baby na menti ase ba ko a edi ma adwene mu dem ne se. Wo yiri wo na aware na wo na ware wo. Oba wo hye na ma be ma de oba na ware be ma no. Because e da no wo hye na ma me. Won na the time table no ma said dasi. Da wo kondo awon fama. Na se ko me calendar mento calendar busa no. Ni ho yin se calendar mento. Wo na hye na ma me da. E wo se me bo madwa. Father, e ti ba me ba han mu nyina no. Oba me yiri. Me hu se ema omu nsu mema ne sumo ema ena me so me meta wonya ho sa mewu obo wo hye awade ma bema ena ma mema na nsem na meja calendar to busan se won fa calendar sem na me sa me se mento wo be ko de pen amake pen so de make na chi no edu ne danger time a ena woni me da na na se bia danger no peso wo wo enti wo be hye me ne woni me da nka me da fam busan se dinta me da fam e dinta me forso wo awale for forso busan se dinta me forso ye te se die hawa ne calendar na me dia wuti ana me kire se de ntia me se wo hye calendar no na calendar ko we hye wo ho na hye calendar awale fo mo hye calendar mo ho na hye calendar da sa oba wo se ma da enti me dia me oba wo he enu akwa me nso oba ha enu akwa se kwa me ni to na di nkomo solo kasa he microphone nim sa na ni ye wo se ne ye akasa kasa ne baaye ena ma bufo ma Solo tie me wo wa asem bia hawa busa yiri mam sisi e da pacho mi temi ka be si asem bi so me se akasakasa ne solo tie me wo wa asem bia hawa busa yiri no nyia no da me pacho ma asem ham ne se busa yiri no nyia no ma dwa me busa asem emra akasakasa ne ba ya wo se me bo wa wo so woni yo ya ka so hospital no ade chin ya wo ka so hospital asem na me ka kire wo ya no wo se woni sika wo ana mse me ko hwese me insurance ne be ya adwuma mo de ahwe me na me ne ye me ya pa good na me ko ba ye no me fra adwuma ba na adwo no me busa wo se fa woni no wo se wo ma ahwe na mse insurance na ewu na pemfo de ne bi na me ye ana me ka sei wo so bokwa akoto aduru da no kwasem kisoni ato aduru agutu no kwasem kisoni ada na asem si ya me ka se me ko adwuma ka se me ko adwuma ba me wo wonka me ko adwuma ba na me nyesika me ko to adwuma ba ifo ko ka no kwa me fi da wo fra me ka se mo ma zi busan se fi solo kasa he microphone nim busan mu sa me yire mam se fi sada na me ka se me ko adwuma ba me nyesika me ko to adwuma ba no me de ka na ba fi da na se ko to kra sa abebo fi so di kan bowe enkoye asa abowe enti da pese o se me ni da enti we asem bia ni ho no me no enu akwase na me ni di ko enu asei first gate ya me tu me fie fence wa me de beto ho ano no enu o hobi na me friend se ma me e se ka no kwesi me di nyesika mfanye into first gate no me to wa bro no wo hobi na me nu nya disaye enti da solo pe maso dwie aha tie se wo di se no pe maso dwie enti se me ne wo ma me no abonte kura me da se ya me nya maso dwie so be nya maso dwie because ya ka ware no anya no ntina me de bayo mpacha nya ntina de bayo wo be ka wo ham so me ka me ha me tell say fa ko hospital eno na me de bayo oba pay mami musa oba pa solo me ba tie me ye twa ne tia solo me ba ye twa ne tia oba yi sese no be man oba ware ni bie mu ana be man oda so pe no oba wutu wa ware so minyano menene wo ma na eburo no da me pacho mi twala no sese solo oh ye no wo hye na ma me de awade nya de su solo tie me nya de so me mani je ani je mbam da solo ani de mi mam tie me sese me bo on de mesi fie menene wo ma oni ne ma emfa fie no enwura mpa makoda enura kwase me to di efie no nkomo asema wo ka kire me ne se ai wo se usora wo se fie ne wa padia enso me bo wunu ya mama ne wunu ya mama se so wa padia dia ene e nyina wa padia enti e papa wudi e ba be fie no de bi ho no be kasa bia no wodi mane property enura kwa me di nkomo ndro
no me ne nyaka o solo tie say o yiri ma ba nyina no o to aso ana me to aso biem ajapade enti na opresa because dey oni me ka ajapade won asem me papa asi so no obeto kuma ti fie ma me esi da ma me a kanye ma braboni ene won so nya bi sanya na braboni but say ni try yi so so wono ni ka se won se wono na mai solo enti ma ni bre enye kwa me ne wo ma e ya bronsan e fro half aka half wode ne manfa mo mbra nya de metim na to so bi enti e chenya bo a ye be ko abusuafo no mabusuafo mu di ani mo no ye be ko mo na e ko twetwa bibia mu enti pamro twa de me di sum ne enie me mabo mo na mbae because oye mani nya wade e tati nya wade giant na mbae enti na me kire say nya wudi ma buro no nya mani ma na ya wale eti se solo de dai krata na ba Monko Facebook Bema solo mo friend pon say pam no twa no ni nyina na ma che no enu nti sade be ya obenya na sumdue no ti no sabre awade no otumi ento aso enu nti ajapade a awade nim eye dai abrosai wa fulofa amana kafa enu nti ode edai no krata na ba say ababa wa na nye dai no na one ne ma no enko ewuram kuro kwa koda na wonya no asumdue omna samwa Oforisuo emergency no yanhwe we dey simple thing Ghana ya ware sem ne se de bia meka se we nsi broni kuro mu da ye de samina tete bema oba so so se mame ho mame nka sembi ade a solometi maka che ne se obi a obro oba obi a ba bia no e be support so bo oba set sa solo nhwe hoye oba no emfa nsan kan bi menya sade ne bi wate tete on se oba na no oba na nani no in fact dan oba na nani ne ponso I hope say ebufu do oye wunyina in fact yakra na men yen show say bo oba nani nti ho no next time no menya sade bi wate ma me nka sembi chow de wukunu ka no ekwan bi so no se wo de samina moye mienu nete ekwan bi so memfa semina nsie wukunu me na so de semina say because me woni me babia me hu da onso hu me hu da sabe semina no kra na wokoto ye kra na semina ye mfansi e wo kwa bi so wukunu bo akohoma ye busa wo se ye nde wo de ye adwane ma me nka sem chow se be ma bo akohoma ekwan bi so no onso no man kitinkiti bu ho a ese wo ye ni kwa se wo de no masie de toso akola na ne be ma no wo no se wo ma me so age se wo na wo to badi no so age no so ho ye wrong tie meba wo se wo da baba o charge nti na ye ka sa enti enya oba na to badi se oba wo beto badi a wo sire wo kunu wa ka je se wo de hani me maame sabe ya we ya no me ba maame jabotre me tu fo no ma bi ho na wa ka che na ai be man so ato so se o nya we ye mfa ne nto no na mu ye nyinya ye sa na ye no eti kakra metima kan se ukunu de paper bi aba eno de accept sa se ye betena ha so ti ase paper na betima je but ye ne ye se kofa dan no na ukunu kwada bonten ye nye sa da emo better esesa asem we san trans no wo family ni be my family ye ba ne san trans na ewie because asem we ye njimi wie ne ne asem na no odin ne tuo ka sensem e di omna samwa asem no efa dodo no a ejina ababa we maame so ye be ma yase na me kire se wuntie se gina so ase maame ni ha akwan bi so oni ha eti maame no oni ha ne de utimi enfa no nyina so se ti se maame no wa because one se ebo udin hye mra okuro mu a enye short ade to so obema se calendar bi wo na wo sensan wo na eka wo se koba ne sanso a maame nyo na se o hyehyem na ema wukunu e wo kwan bi so eni mra bi amu sa short ase obi a eka sikire we eka wo tie so loi wo so ni kokko jai wo de bibi obeso so bia na ye o ya jai so loi unre so loi solo kwa ko ba to ye mate we se we bua unre so loi tie enti solo de me kan nyina se ma mi maka no ma ba miensa me ni wie unje solo wo ya yo ba o wo ya yo ba ma me nso kan no solo kwa ko ma to ye de me de ma se mo kwa wie be ma na ni prunsu Oforisuo ma wie ha no me se solo o da bi na ni na asem na abrahu enti de pesa me kan se ma me
se sa asem na obeka na obeka wasem na wo se be ma yabo infa ye nyina na ya rewo but enne so so obeka na asem yen support obia but ye enye wo mu ne ye ka kire mu se te sa asesa emu we no sa pepa ye odi aba ye ne support sa etimi mi susu se Oforisuo Yemfa ejoda asem ye besa akom ye ma solo nkwada bon na ye frɛ ne maame no ne ye frɛ maame no so Oforisuo mawie Paul Kwabena Oforisuo maame mi nko mi nua ba na se mere so ema bi ti sa ema bi kum mema japade papa kum mema sunsun ya ne wona ye nsi woni ema ye ntie ni mawo ye mewo ama kura na ama wo hu kura sepel ema mi kama se na tamko kwamna yenko mi nua ben se ne suban na ne suban no yakodi baabi kakra ana yakodi sumu sise usuban ne ni be man trasa oka ne waka enyiya no oni dia prapriye ne samna sie me ne wona me mo dwani ni na wodi dwani ko hye onya so ne na o ne na ada be man ne ka o so ne na why time stable the material no me pa cho de me material no o so ne na one ne da bra edani na ne se nya time yo be man no be be tagi so yire no eboni bu so no nada time o pen on fama no nada do ne da na nti one ne da nanka mimi be ma so dem besam no da so mam no na me no ada edi mi ka sem se ade no wo ha be ma no ade wetimi kum nipa odi fo ye prepare won na adwada ibisia mi di manusi ade we etimi kum nipa tie ye kan chiro ba ne se wonya de wo cheche no na nkofo ha amble no ade entie na be ma bi onyam tre odi fo mi di manusi ye ogana ha ana ma igebi wọ́n ní kunu agomakoma ẹ̀sùn wọ́n ní náà nẹ́ntì no ọ̀twìsí kan ẹ̀twitwa ní twitwa ntìrìm ẹ̀nẹ́mu asẹ̀m ètò ọba ní kyẹ́ gyina adwene ọmọdé fọm ní wọ́n wọlé bẹ́ẹ̀ma ní yie na bẹ́ẹ̀ma ní so dọ̀ no ní wọ́n nyẹ́ de wọ́n kyẹ́kyẹ́ bẹ́ẹ̀ma ní so wọ́n ní kó nsuo nyinaa na ní ẹ̀fẹ̀ aburotia Oforisuo bẹ́ẹ̀ma bàbá wa ní onye din na ahase no mu onye din wakasa ya man time more time ama na kasa Oforisuo ekunu pa ẹ̀hún ọ̀na Osofo anu esikwa anu tumada Roma ekunu pa ehwo ona ai se wunya be ma na se otimi de bucket na se pan siniti se okonso de amount be ma bi wo ho amunyina amkra mutimu fie ebi wo okra pa nye na dwuma wa ye obetimi asiu ne ma na obetimi ahunkuko mama wa ena aware ehwo ona wunya bi na se ya so mu ye we wonya se de ekrampo na mehwe ne percentage na obenya be 70-80 yes bro na ototo ne nsa no na ya na ha adwen kakra ya nya abotere solo no na Oforisuo be mama make asem we say awade ye ntiase ena so ye ntiase ena bia mo so be ma na wade wo ba kwan bi so enti se be ma no se si an se de obayi wo si ye ne ne man se be ma no so wasi ne fie ana so no nyina na si ye krampo na ne chafa wom enti se wakwa wale oba foforo na betena fie wa me bi sa baba wa isi na ni beje ana wani nje yo de ekwane se de ekwane de solo ya ma ne nkwada abonte isi da se wo woni ama no na abehye na de ama be ma ho sole a bible ne kan wo se ayi okwade ekwan da wiem obi de da asase so be ma ne ho kwan da oba ho enti se wukunu ba wo nchen na ya wo se de me yale ena se mekode ya mepede ya ti da wo feel se wo wakono be sole no eno na wukunu frɛ wa wokɔ anasa wo kɔ da ono na kono be sole de wo frɛ wa wo mfi no na ena na wo se wo hyehyɛ na ne sen wo Oforisuo be ma awura be wona de na asemba so da bia ye ka se wo na de wo asemba ya wo ba anya se ye ba be de wa tudi kan kɔɔto a na wo ndi bem ne sam ne niama na wo ye no e fa ba bi na etan wo ba wa fo wo nya adwuma minim san kwada ne ntia wo kunu kɔ no ɔde akwahoma ablaw na wo pɛ se ɔde ɛyɛ akwahoma ne sika de ba no wasa de samena ne ɛde be ya ba adanti na wo ma na gi ho ya se da bia sika de be ma no na ɛsɛ odi ne nyina na adanti na wo ma na gi samena ya to de sen na wo ma na gi ho so ma me blaw sika se adanti na wo ma na gi ho na fa sika ne bi ɛnto samena asɛm we se ya arɛ ho sɛm samena be si abɛnti na mo betena ha se no na mo we tontoma we na we totoma we waba no wo ankura ne ntine be ma se wo nya adwuma ye te ase ye nim se ankura se de wo sika no mo bobɔ so na be ma no so kɔble no ɔsan fifire no waba
now so one to samina ntino e wase onya nsuo gu ne ho no anaso ohoro ne ho no ka nsuo no wase samina no me fa ma no ntime de ase oba ne ye na wo ye na etan de ye ha wo mu ne se be ma no e ya na abufo ye se twede to na hi sem ne ma ne to ne nsa so ye sra twede ya ne de e ya wonya ya ma ne ndwam sa na sem ne de o de kame no no kofo ba foforo a he no wa me ye complain bia wa ha se no fo so ye nto aso anti abrewati ase ya o ma ne nwam o ma no enya na ka efro no ka bebo apa na ni timi be ma no fo so wo ho wo kura mu nyina mu timi fie nkura na ye yi enka me hu ye nkura na da no o wo de keto na kwa da ne nchen ade ase da bia wo pe bia na wo be ma na afra wo de dia wo nko se be ma na pe dia kata kraka ma no ni timi be ma no nana on say makai mlantie na sim ye o kan ye manity baby o da bia Nyankopon fa na kransi o ka sim bi o say ye de yason tini de ni ye den fm ensem a ekoso ni nyina no mehu so oba no abo be ma na charge say o mani sika ana o nhwe no enti hono mo no hu say be ma no sika sem fie no de na ho odin betumi no oye enye ize ma binom dodo no enye ize say o mbeka sa no kure no me kuru nya me hwe da o ma me pin da enti ansa na oba nka say oye no na oye pa nsoso ani etie nie oba yi okohia bonkelenke fo memani bi anko bebre on say oka say otumi konsuma no oba yi ti on mun ka say ane anada bi na me na say me konsuma wo na wo so wo mojem me ende ma bi wo hon ma me nye na be wufu me nu aduane ni da ma ware no enke kombekume na fufu so be wo me agakra me mo me nko fufu me nye sa me ma no mutumi ya sa ne ma no wo mo no so entu ye oba na wunya bia na wa maintain yie me wo wusu me konsuo ma wu te me nka say me life e o me adwuma ene e o me adwuma do ba bia metimi aye bibia abo de betenya sa kwan no so na me wo wusu me konsuo me kwa de be ma yi o ye sa de na ma me te say no so mojem na nso begu me mojem me mo ejamu bonya me mo ye say ya na so fofo no say o mo nyemfa mo ama no well eye me wo wusu me nye aduane kwa me no ani komunkume wo ba no aduane na kanta kranka aduane di besu na wanta me ncha kwa me ni dia wo de me sha ase ne no na de be wie dia wo kan no abrantie bia no ne na ase na tifi baako okay na nkoda no a omu fufu no omu apie kobobo kakra na asebe ma no nya adwuma ti na ase ba ne ya no ase o mesre wa nkoda no mapie no masomo bi se won frɛ wo momranti no fufu ebeti asomam na ya wasue fufu no wo de sa no wa wi o meti asoma no se de wo kan ya wo de sa no wa wi wa wo menkan na wo bode na wie kama wayi banche baako wayi banche mienu na wo flam nkoda beba ase wo flam sa so wi adwuma Otika be wufuo no. Se wana aka wasem se be me wabla bo nko yi a e ma sere wanka ate. Na abete. Na wonko. Na ne etie ne mesre. Na maka bia tire be ma no. Aware enye by force. Ye jan woni kwan so. We kwa de nyanu aware gyaye. Ebro de. Over se wo ye, wo konsuo ma no. Wo ye se yo ne ko na onsa nani enipa no a wo som no bo ne to ho no mo. Na se oda no wansore a. Asem be na obeka. Eno so akoya asem foforo. Oyire ma won hye so ntu sori a wo bo no aden na wo man panimfo ma na se ene se obebo na me na wo de jan man nko na ba bia ebro de frempo pani em so sori a oni abot ebro de so frempo pani sre be ma no na mi tu oba no fo se ada be ma de ne sa be kan bia o ma police fo enche no o onya ya ware ne odo no ma ye enche no because minim o kai Nigeria nyumtini no die ne kunu no ekun no bu no kun no what you say oba eni be ma chi nkowu o enya wo man keto ho no mu what you say enti sa mami so na adwen se obe ware dia that kind of enhyeso no madua ne si baabi we si baabi ni ade no wono na yema be ma no na wusu e won se oba no so kasa ede osenya wari gu na me nya wari gu a wanya ne niam yie menu aba no se nya wari gu a wanya ne niam yie se onim be ma ne se wo de twa no pam no me bo me teteo me haw pepa ni ne dan no wo ne wo mafa o se okoda wuram won se be na oba na nim agimie mo fa nche me won se na oba na nim agimie te se dan no ne ade o se den wo se fa ofu iwa na takuma sa fa won se o se nya wali giant na me ye den me baaye so enti mesre me nua ba no okay wutumi de wutumi kwato akola din
me ya madwen say me last born me de ne to me maame be me hwe din bitum se mase abrɛ ɛna me ka che me maame se o se nana me so se de na ne saa asia bra kora no hunti no me akasa mama kwan fa ne to wase efe saa de na oba ye o se Yaw eda so oba ma no mu o wo se wo ka kire be ma no wo ko ka saa se mu wase ani mu a be ma no ntumi ka se da bi e ma be ma no na ase ne nyeden e fa ne tirimu ka be ma onim nyansa no be ka se ane ensu na efiri makoma mu adana wo ye oba be ma saa okay na susu ni nyina mu no papa wo don saka maami biem e se ye chew wo ti ase wo nko ba bia awale no obi anya mu nyae okay wo ti ase me da ase baby ayakoduro no abadwafo nyina akasa na Asem Mpe Nipa ye dwumadie ene ye botaye no abrakata cho bema etiase no esanse ye didi ne na asenti no ne nyoma bia wo ye no enoa ena yedi so ene nanamon enu nti bibia ni ho asesa e wa Asem Mpe Nipa dwumadie nso no bema Solomon wadawro ma mesrew na wanya toboase kakra efiri se esene ketrema omunya asemu a omo ne di omade srena awade ntokwa wom obi obekasa awade ntokwa anim bia no woboa na emom enyoma bi antwa yie na mesre se edwoada asemwei yebesai atabiri ede ato ya apronso na se de bema Solomon osi kasa no osibochi anyina wokwa ho nenso so no yebehwe ne aye yafam de bia se awade wei yebetumi ahyehye ama na kambom efiri se oba no ede ato yanim se awade no onyanya ye na bema Solomon eye Yaw eti wohwe krata ekurami ya eye edan a omosie bema Solomon se pam no twa no ni nyina ne mache no eno ti ontoa so e ma tete enkuku no enti kode dan paper na ba se ababa wei enye no ne manfa na ono so empa ne baabi mfa na wonya na sumdie enso so Asem Mpe Nipa yentia se yebehwe agu awade dabi nemom eyensiesie ene asumdie eno ti dadwoada yebehwe se yebeto yensa afre won na asew no so aba na yedi yie atu yie efiri se enkoda wontemo si etumi ka awade wei ebomu a ebeye ya hohoa ekese pa bema Solomon wo bema entina da bia me bodin no efiri se okọ Bible mu kura no a Bible ka man onka woman enti so lokwa akoma to yem wate bibia be kama oba efiri na ekosi dwoada no kura ho yie so okọ kura no na opeso no da ene ne da efiri se awade no enyanwuye ena yeso ya nhwe se awade no ebeguo enu nti ene no mesrewa biem solo ene obebiem ko akoma to yem bra na yebre no Oto no oye be ma bia eno na ode ne tambia ode bo me kwa adum so mente saa dia ukuru preso oye ma no mente se me kunu aba me nkyem se me ne wonna eno die minim saa ye na ada me meyi sesi a wote o se be na wotwe miensa ni kura ne nai eno ya pa na oboa efiri 3 weeks ni eburo pa eburo no betimi atwa se ka otimi biem ma na ye de wo ya se ote ne kasa no a ne beda na ebufuo ba ebre no nti ye besere ebre no nti no edadwoda ye beto aso solo kwa koma to yem de nti a me mani esawo no se wo bema na numa dura enwono watima se enti kwa koma to yem paper no de akwa koduro no obu afuso entu ye beja no ha na edwoda ye de adidwuma ye kwa computer so adwadi mra ya woman ya mama Abusia, midinde nana ya obo amalibi aboga. Yenhia memenda wei ene memenda bia. Anopa no nsia mpa mu kosi no nkron. Ghana fapem dwumedie so. Bejidi pa se Ghana ni bia pene maye. Anu nti se oye teacher ni, oye driver ni, oye nsamtweni, oye sofo, oye imam. Fawaso na wei so mfa ne sekan. Ne hwese ye bechichire ye my Ghana. Yenhia Ghana fapem dwumedie so. Memenda no pa bia. No nsia mpa mu 6:30 ekosi no nkron. Ewo Sompa 93.1 FM. Na omayi be ya ifriye nia.
Achuwa na abedru no. Me doba. Say the 2M Express ama wo na enti a ofie. 2M Express ama kwentu aya kono. Omo di omo mreso. Omo ka ne so de. Omo no chiao. Hwesa me ba na me funa dum. Na so menya baby charge no wo ka no mu. Ampao 2M Express. Omo are qualified and competent drivers. Omo ye adwuma na che. Na sane wo kasa nipa ho kra no. E ma onya hotoso wo madwuma yem. Na ansa na omo de ka besi kwan so no. Na ma hunu se chimato bia ni ho. 2M Express. Omo ye adwuma kwa Accra, Takrade, Kumasi, Sunyane, Cape Coast, any baby baby. Nyumakuo, schools, and I'm sorry amoko excursion. Omo bus papa, omo de manhain, monso amoko to. Pass be na ode money. Make a foot 2M Express amo bibia. Fre 0280 002 020. Yenia ya sasini eye abodende emayen adu se me no nso yeye bi etoa so eno nti na Sompa kofa bai edi dwumadie a ya to din meman nti ede ebrem e wo Sompa 93.1 FM tie meman nti dwumadie no e baso memene da biara ebre no eye anwumre no nsian pamu ekosi se nonkron ebebo hia nana kwabena kese ede na bedwafo a enimu de aban ampanifo akanifo ahemfo asofo ene atiefo enyina eduru ho a onso eka bi aban impuntu nyuma ekoso wo mpatam ho etesen wani edi akire no wani je ho school sam ka kobadie ene eho ahyentuade adwadie nsuo akane asam ajanan bia adwadi bia etesen bambo sam ewo man mu akwamukafo ene pia etete sa se oman yi bekoso ye a ne gina me no mienu eso eno ntitie meman nti na ye oman bapa. Wow, what a quality sound. The papa. Na studio be na mau sound papa say. Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abefo mfidi papa ba. Omo de badwuma. Wo de tie. De na maja mumbo mi di mbone sada. Nyeme bia enya mo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo. Any masters. Eba ne jingles ne voice over and swa. Omo kwadare mu pa. Na wa ye onyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwan so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yate omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994 387. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso egusu awutie no esan ebre no nti no yadwatonde no eduru ba bia ebre no ehwiri kakra aparativo eye anomde na enyamrosa kura aparativo eye ensambia ye kan kefiri broni ensa no Italy mem ena aba aparativo se wo kidney ana diabetes a onum beboa akoda nefo ye totoa onom aparativo beboa no pani so kokoso eye oya na udidi wie na no aparativo beboa wo na baby atonsa tu nsa wo mem okwa benya biato ni dudrom odwani kire FA Masters Limited Obasanjo Akwanteposo Popuni Mantem Krupum Enkran Accra Guest ubenya bi ato na Kumasi hadie Kumasi ope aparativo afre 0553 947447 0553 947447 yakoto aparativo na yemfa eni ejuma na enyoma enkonkai emayen odifo Samuel Prayer and Counseling Center eweye bremodifo ba akopɛ mekanfo na ma wasantemem eye eka na wodie adie biada akire woso na wadweche se ye sunsumu asem de odifo Samuel kwa mesia hemboboa no na odifo Samuel odini juma yefra odifo Samuel ewa homatrofo iso 0504 588454 0504 588454 and 0265 441995 0265 441995 0578 4055
19 yɛkɔ mɛhyia yɛn boboa no Jaba Family House ɛhɔ ɛna Jako corner so yɛkɔ D4 Samuel hɔ Silent Night Guest House and Event Center yɛkɔ Silent Night Guest House yɛkɔ baby papa na ɛnkro so ana so nkro so nimpanim ɛmpanim wo hwam papa bɛhye tene kama sumnya ni nyina yɛ kama ɛno ti Silent Night Guest House event yi bia wo pɛ so yɛ bia no fo ni kyerem ɛwɔ hɔ na Sunday deɛ ɛyɛfufuo ani muto special live ɛba Sompa FM no so ɛnyɛ asɛm keto akra nyankyerɛ ne ase otra posifo no junction no na wo call Silent Night Guest House and Event Center nyankyerɛ ne asɛm ɛna meka hukuma se ya yɛmfrɛ wɔ mo ɛwɔ 0596 103 338 0596 103 338 and 0540 942 916 Silent Night Guest House na yenko da na ho 21st Clinic the sciatica expert na 21st Clinic yadie we ne so sisi fa usile ma fa na kokom akosi unase yadie we eya wanhwe ye betimi aka wo de wato edem yade bibira bia da free udiri su kosi unase 21st Clinic nkuto na betumi asa yade wodo famfidiem laboratory ne scan ahodo 15 branches na wo o my Ghana mu ha kuma se hwa overseas wone Alpha Radio no na ebe ho yekọ sa ye ho yade 0540 311 311 0540 311 311 Abrewatia Ofoso be ma ye ba be konti wo hawa na sama na bia Asem Mpe Nipa dwumadie so na ye kan for ediama osebra wasam ne hope mesi bra nyina no ekita ye de be ma ama wo so asomdwe aye wo de aye numbers no 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and answer 0552 09 55 93 0552 09 55 93 na ofoso nyame ya adomu a eda ya wada ye no edi yenimu ya 2nd February efiada na ya wada ya wada be si ya wada fa ho ye den MAB Junior High School o mo invitation card na efe invitation efe eti ora Steven Opoku ya wa ye headmaster eda fa ho de MAB JHS ano wone ye churchfo ne adwumayefo ya o mo ye adwuma wo school mu ho nyina PTA School Management Committee SMC no ene asuafo ne nyina eto nsa afra ye se Emra emeboa sebe ya wonum sudwumadi awodi metre speech and prize giving day and homecoming no ebe ya so no ko na ya ni monyam wo se so ya ICT ewo adetre ene adesua mu enhu hia se fa ho dey MAB JHS no so ebenya ICT laboratory enu ntine wo mo edi dwumen na kasama force no ko ya wo be kasa ewo dwumedie na se ye Owura Helena Mensa wono na ye Sunafo North Municipal Director of Education afen satofre force no kwa ye ono so ba nana boache dan kwa kokodru for anhwe dan hene eno no onmonyafo Evans Opoku bobie MP for Sunafo North oba wono kro ya side Deputy Minister of Youth and Sports onmonyafo Yaw Osei Aboagye MC ono so Sunafo North no ye nua Bema Jones free ye anto wono presiding member wa Sunafo North Osei Assembly member ewo fa anhwe da bato bia ye omo dos nti omo se ye nyina ye mra meboa da ya wada se be ya dwumadie no ebetimi akoso na ahye animonyam dwumadie ni nyina mu no ofoso wono be sha ase be on the 30th wono be ye fum betwi fruit omo from be ye cleaning exercise ewo ekromo ho wono masa ya quiz dos nti ya wada ni dwumadie ni pompon so fa anhwe de background ho na ho na dwumadie no be ho na me call school enti yebekọ omo ona be MC ana amenya MC yebekọ akọkasa yekono mama wa award amenti ase omo so mama wo mama wa award enti ye che omo nyina na omo tu ase Asem Mpe Nipa ye mbrante nyina yebekọ akọbo amadwumadi na akọso enti no ye nkọsofo ababet na yebekọ dodo yebekọ weze ni din na ye mede ye friend Prophet Dr. Agbeve Foster Gbeve Foster Prophet Dr. Gbeve Foster Kingdom Keys Chapel Kronom Bosie Kosonu bi kwa buakwa Kosonu bi
ekɔ buakwa aha na Asem Mpe Nipa yɛde adwumadie ni nyina ebesie yɛkɔ no na yɛgyae ha nyina ɛde ama Kingdom Keys Chapel eno ena kandifuo kofa by ene Prophet Dr. Beve Foster na ode yahye krupo twedi ampoba se yadom sa da bia metaka se papa yi waye no kokromoti untumi sa no ho bopo da biara da na empo na po na yire kura no a wono a na bet sai astumi asane efiri so ono a na bo ni wiase ono ene tede o yase ye sore no doctor ena yeja akasamu no nyina ede ama markasifo mienu bi omo ka ho markasifo mienu bi ka ho mo ho fe yi no mtuntum so efe nyame wosom na otimi wa ho fe foforo na maami we di osonteseme ni mudu kama papa ote wa murasa mo anka sa na wote odifo pokwa benanka bema usu kantaka kafia da bia wotenase na okapana members ne ho na oto emane nyasem keto akra ohene yire maame yabua akua asuama bronya ote ne kama pike ono ene chinchin fidie mfuruma ede maame me bonkumene eno no kwoba jesi sa na oyokwoba enso ote ne nka nana ya mensa brampa ene na free omoboa madwumadie eye kama pa kofro bofo mpa ba ma so keto am yipebre na say Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo me ena metena dwam nam dia Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so MC afo no yoma famu de ema wote yenka e social media handles awodo no so sa ena Sompa TV omo ankasa ene di hu dwuma ema yedi atwaguo e wo so enya asem keto akora okuafo kwa dwuma wopon sa na ba dwuma se wankwa homidie pension ya obehwere wonkwa Oforisuo be ma me ne mapamfo yekọ long time yejaka semu no e de ama doctor impumte saying Christadom ye kwedie